Yɛda Onyankopɔn ase, yɛda Onyankopɔn ase, yɛda Onyankopɔn ase. Ɛyɛ nipa na ho ne tu. Ɛyɛ nipa nyansa, ɛyɛ nipa nimdie. Ɛyɛ ɔsorosoro n'adom nti na ama yɛda so yɛde ɛte ase nti ɛte ase a. Na atwa sɛ yɛde animuonyam, atwa sɛ yɛde ayɛyie, atwa sɛ yɛde n'aseɛ ne ntontom ne nkamfo ma no. Ɛyɛ n'adom ne n'ahummɔborɔ nti na nipa te ase. Nipa ni nyansa, nipa ni ahoɔden, nipa ni tumi biara a yɛbɛtumi de ayɛ dɛ ahwɛ yɛn ho so. Onyame adom ne ma ɛde ɛtena ase. Nti yɛkɔ ebeduru yɛda ne yɛsɔre. Mogya ɛda so ɛredi afirisaneɛ ɛwɔ ne mu a na kyerɛ sɛ ɛyɛ adom ara kwa na yɛnya. Ebi mu kɔ yɛ wameduru, ebi mu da yɛ wansɔre, ebi mu kɔ mpo so wɔn nso anyɛ dɛ wɔn ankɔdu. Na mene mmienu deɛ ɛyɛ adom ɛna aso mene mmienu so. Nti yɛda so te ase a na ɛdom yi mu abere ne abere nyinaa wɔ so yɛ dɛ yɛtumi tie Onyankopɔn te asefoɔ no asɛm sane sɛ ɛnyɛ nipa nyansa, ɛnyɛ nipa ahoɔden, ɛnyɛ nipa tumi, ɛnyɛ nipa nyansa nti na ma yɛte aseɛ. Ɔdomfoɔ no adom adaworoma ɛna ama yɛde ne ma yɛda so te aseɛ. Nti ɛdom yi baabi a wo a wotumi nka bia mɛsrɛ sɛ wobɛkɔ so na wɔn nso wahyɛ message no na wafrɛ wa-invite friends na yɛn nyinaa yɛtumi de aseda ne yɛayie abɔ ma yɛ Awurade Nyankopɔn ayɛ dɛ yɛtie ɛfiri aseɛ ɛtie n'asɛm. Nti dom yi mesrɛ wo sɛ waba so a na nso wahyɛ program no ama yɛ na ayɛ fɛfɛɛfɛ na onuanom nyinaa nso atumi ayɛ dɛ adwɔn ne yɛ ma yɛn nyinaa ayɛ dɛ yɛaka bom na yɛayɛ dɛ yɛtie Onyankopɔn asɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a opie n'animuonyam a ɛnyɛ dɛ yɛn nyinaa nso yɛnyɛ yɛraba. Nti yɛnhyɛ message no ma afoforɔ no mo nso nyɛ dɛ wɔn nso ntie bi. Ɛyɛ Awurade adom, ɛyɛ Awurade adom, ɛyɛ Awurade adom, ɛyɛ Awurade adom, ɛyɛ Awurade adom na ama mene mmienu yɛda so yɛ dɛ ɛte ase. Mfiri nipa ahoɔden, mfiri nipa nyansa, mfiri nipa nteaseɛ, mfiri nipa nhunumu mu. Yɛda so te ase ne mogya di afirisaneɛ wɔ mu a na ɛyɛ adom biara kwa na yɛ dɛ yɛnya. Ɛhwɛ ewiase mu deɛ ɛduru yɛ a sɛ bɔne wiase ne ɛduru. Nipa dasani ɛhwehwɛ Awurade Nyankopɔn akyiri kwan. Bɔne nso ayɛ dɛ adɔɔso ɛwɔ ewiase bebree. Sane sɛ obiara pɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔde yɛ dɛ ɔde ne nua ho bɛyɛ dɛ ɛbɛdidi. Obiara pɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛnya ne ho. Nti na yɛapo Onyankopɔn deɛ asɛm, yɛapo Onyankopɔn mmara nsɛm ɛne yɛyɛ deɛ yɛnkasa yɛ dɛ yɛpɛ biara. Ɛba ne saa nso deɛ a ɛnyɛ adeɛ a yɛabrabɔ no ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛsi yie. Nti yɛmmɔ yɛn ho mmɔden biara sɛdeɛ ɛtie biara ɛbɛyɛ dɛ Kristo pie n'animuonyam a ɛbɛyɛ dɛ yɛnyɛ yeraba na sɛ Kristo pie n'animuonyam na yɛnyɛ yeraba deɛ a na ɛne ɛwɔ sɛ yɛtumi de yɛn ho yɛ dɛ ɛsi hɔ ɛsɛ afɔdeɛ a ɛte ase. Nti yɛ a na Paul kasa a ɔkasa kyerɛ Roma asafo no a Romans 12:1 ɔse momfa mo nipadua nyɛ dɛ ɛnsi hɔ sɛ afɔdeɛ a ɛte ase ɛma Awurade. Saa sɛ nipa yɛntumi amfa yɛn nipadua nsi hɔ yie a ɛnyɛ adeɛ a Kristo pie a yɛbɛtumi ne nan yɛ dɛ akɔ. Obiara ne wɔ papa ne ɔmaame wɔ fie a sɛ wɔn ɔba ne wɔ fie a ɔhwɛ sɛ ɔba ne bɛyɛ dɛ deɛ ɔbɛka kyerɛ no bia obɛdi so ɔbɛdi w'ahyɛdeɛ so. Nti ɔmayɛ 3 ɔmayɛ 4 deɛ ɔbɛka saa kyerɛ no a ɔtie wo no ɔno na wowɔ biribi a ɔyɛ dɛ ɔde ma no, ɔno na ohia biribi a wodi kan yɛ ma no ansa na ɔyɛ ma ɔma no aka no. Nyɛ sɛ wɔpɛ n'asɛm sɛ ɔma no aka no anaasɛ ɔdɔ no na mmom ɛsiane sɛ wɔyɛ sutie dɛ ɛma wo nti no sɛ biribi wɔ nsɛm no nso wopɛ sɛ wode ma a ɔno no nipa a ɔyɛ dɛ wodi kan ɛde ma no ansa na wahwehwɛ afoforɔ no nso ɛdeɛ saa na yɛn nso yɛ dɛ awie bere yɛn nso ateɛ ne Nyankopɔn ntam yɛ dɛ ateɛ. Nyankopɔn nso so hwehwɛ sɛ ne mma bɛyɛ dɛ ne mma bɛdɔ no ne mma bɛsum no yie. Nti ɔse mo yɛmfa yɛakoma nyinaa yɛ dɛ ɛno ɔno Awurade ne yɛnnɔ yɛn yɔnko sɛdeɛ yɛyɛ ho. Nti sɛ yɛdɔ Awurade ne yɛdɔ yɛn yɔnko sɛ yɛn ho a ɛno na bɛyɛ dɛ yɛn nso yɛbɛsɔ Nyankopɔn ani na ama Nyankopɔn nso ayɛ dɛ ɛtumi ayɛ apɛdeɛ ama yɛn. Na yɛmfa nidie ma Nyankopɔn, yɛmfa buo ma no, yɛmfa suro ma no, yɛnni n'asɛm so, yɛnni n'ahyɛdeɛ so. But anytime biara no nipa yɛte adwaman mu, yɛte korɔno mu, yɛte abufuo mu, nipa ho asɛm hyɛ yɛ adwene mu, yɛnam sikani berɛ so yɛbɔ apo nso yɛ dɛ da bia anɔpa awia ne yɛnimbere yɛkɔ ebi kɔ mpaebɔ wɔ ha ebi kɔ ha ebi bɔ yɛyɛ akɔmhyɛ ne mpaebɔ ɛhwehwɛ sɛ Nyankopɔn ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ biribi ama yɛn. Nti nyɛhwɛ Nyankopɔn ɔyɛ dɛ ɔntie ne ma na ɔsɛ n'aso nyɛ dɛ ɛnyɛ nsi sɛ ɔnte ne ma na ne nsa so nyɛ dɛ ɛnyɛ tiaseɛ nso ɔgye na mmom yɛ dɛ yɛbɔ ne ne ɛmu yɛ na yɛ dɛ ɛfira yɛni ɛwɔ Nyankopɔn ho. Nti yɛhwehwɛ sɛ Nyankopɔn te asefoɔ a yɛn nyinaa yɛsom no na adikanfoɔ no som no na ɛsi ɔmo yie no sɛ yɛn nso yɛbɛsom no yie ama no asi yie deɛ a na ɛwɔ sɛ yɛde akoma pa ɛna yɛsom Nyame. Nti na me ne wo kasa fa a pure heart yɛsom Nyame. Nipa no bebree som Nyame, nipa no bebree asom Nyame 20, 30 years, 40 years nanso akoma a ɔmode som Nyame no ɛnyɛ akoma a Nyame hwehwɛ. Ɛnim wɔ Awurade anim nti ama Onyankopɔn nyɛ dɛ ɛntumi nhyira wɔm, ama ɔmdi ntumi nyɛ dɛ ɛma twerɛ nkwa nwoma no mu, ama Onyankopɔn nyɛ dɛ ɛntumi ne ɔmo nyɛ dɛ ɛmu mpunimpu, ama Onyankopɔn ntumi nyinaa de tirimopɔ ɛde nkyerɛ ɔmo. Nti a na ɛnyɛ awie bere ɛnwanwa sɛ asɔfofoɔ no ɛka sɛ nkora na ɛpirikyi wɔ Facebook, nkora na ɛpirikyi wɔ social media. Nti na nkora deɛ ɔmo no hwɛ ne nsɛm a ɔmo
neighbor no enka hwe nsɛm ɔmo neighbor no nyɛ de ɛnyɛ no korɛ saa na ɔmo adwen bɛyɛ ɔmo san sɛ de ɔmo hu ne sɛ ɔmo na nim nimdie ɔmo na ewu nimdie ɔmo na esua twerɛ na hyɛ ɔmo na ayɛ de asom nyame akyɛ sɛ de ɔmo asie di nyame akyire akyɛ 40 years ebi yɛ adwuma no 50 60 70 ɛnso ne nyinaa mu no onyankopɔn ɛnyɛ de ɛne ɔmo nkan ɛnkyerɛ ɔmo sɛ adeɛ wei ɛyɛ makyiwadeɛ adeɛ wei yɛ adeɛ a mepɛ adeɛ wei yɛ adeɛ a nipa yɛ a ɔnyɛ de ɔntimi nyɛ de ɛma me nkyɛn a na kyerɛ sɛ ɔmo hwɛ na awie bere mmɔfra nketewa asɔreɛ sɛ wei mu si nyankopɔn sisi di a na kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔmo ɛnwanwa kakra nanso onyankopɔn de Bible sɛ onsusu honhom ansa na ɔde ama onyame hwehwɛ akoma emu tie sɛ wakoma mu tie a Bible sɛ yakoma mu yɛ de ɛmu yɛ fa yɛ de nam yɛ na yɛ de ɛforoba adoma nyuma nim na twitimi sɛ yakoma mu mpo ntie a ɛnya ade a yɛmpa yɛ betima yɛ de aduru so na mpa yɛ ntimi no so a ebesi den na nyame yɛtima da ne tirim pɔ de ade akyerɛ nti yɛne Kristo anante akyɛ yɛwɔ wiase yɛte adwuma mu yɛte nsa no mu yɛte awudie mu na yɛaba bɛwuru Kristo sɛ yɛaba bɛwuru Kristo de awunyadɔfo na ɛwɔ sɛ yɛtimi nante Kristo ahyɛde na pɛdeɛ soɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ewu a yɛbɛyɛ de bɛnya nkwagye ama yɛ kra ahosiesie a ne yɛde wɔ wiase no ɛma yɛmfa saa ahosiesie na anyɛ de ɛma yɛ Kristo sum mu kasa ne yɛde wɔ wiase no ɛma yɛmfa Kristo saa kasa na anyɛ de ɛma akoma ne yɛde wɔ wiase no ti David bɔ mpa yɛ sɛ Awurade ma yɛ de ɛma na akoma foforɔ ɛsan sɛ akoma na yɛde sum Awurade akoma na yɛde sum Awurade no sɛ yɛde saa akoma dada na ebufu akoma no yɛde ntoro akoma no yɛde akoma a nipa ho adwendwene yɛde ahyɛ mu ma yɛkoma yɛde adwenbɔne ne susuɛ bɔne ahyɛ mu ma no ɛbɛsum Awurade de a ɛnya adeɛ ɛbɛyɛ de ɛbɛsum Awurade ɛsan sɛ Awurade pɛ de akoma a yɛde edi mu wɔ de Awurade pɛ akoma a emu yɛ de emu yɛ tie nti yɛasom nyame akyɛ yɛfunu ebi pɛ yɛfunu mu ba ebi ɛma yɛasoɔden ɔbɔ mpayɛ ebi mu adwuma sɛm nneɛma bebree ayɛ dadwene nti wohwɛ asetene mu a ebi a yɛhyɛ Kristofoɔ yɛde yɛn ho kyerɛ ɛnyɛ sɛ Kristofoɔ yɛn ho kyerɛ ɛnam a yɛne yɛ Kristo to no yɛnyɛ Kristofoɔ yɛ asɔrekɔfoɔ kɛkɛ yɛkɔ asɔre but sɛdeɛ adikanfoɔ no Acts 11:26 sɛdeɛ asuafoɔ no yɛde ɛdi Yesu Kristo akyi na enipa no yɛ de ɛna frɛ mo ne wɔn ato yɛ din sɛ mo frɛ Kristofoɔ sɛ yɛ Kristo akyi sɛ de enipa no bi kura ɔde kwaku ɔde Francis ɔde kwadwo na so wa mo ne title no Reverend Minister anka ho a onu sɛ wɔn afrɛ no onu sɛ obu ne nimtia no ɛnyɛ enipa no na prɛ sɛ yɛn frɛ mo Kristofoɔ na mmom enipa no hwɛ su a ɔmo no yɛ de ɔmo nam na sɛ de Yesu baayɛ no esu a no nam no ma ɛno na Peter nam no na John nam Bartholomew ɛmo no na ɔmo yɛ de ɔmo nam nti ɔmo hwɛ no we de mo yɛ Kristofoɔ ampa mo yɛ Kristofoɔ enti mo ni Kristo nyina na mo yɛ Kristo deɛfoɔ mo nyina yɛ mu Kristo ɛsan sɛ de wusu ɛne mu bibia yɛ de ɛsɛ oniadɔfoɔ yɛaba Kristo ma kyɛ yɛasom Awurade akyɛ yɛbɛsom Awurade 6 years 2 years 1 year 3 years 2 years 10 years 20 years but yɛabra bɔ ɛne Yesu no deɛ tea na yɛ de ɛte saa deɛ a na kyerɛ nyɛ de yɛnyɛ Kristofoɔ ti sɛ pɛ sɛ yɛyɛ Kristofoɔ a Kristo ba a ɔbɛfa yɛ ɛne yakɔ ado ɛkɔ agya ne nkyɛn deɛ a ɛne yɛmmɔ yɛabra bɔ yie yɛmmɔ yɛ akwanyɛ de ntene yɛntwe yɛn ho firi ewiase nneɛma a ɛnyɛ de ɛnsɛ ɛmfata ho nti ma ne nya ho ase bia wo sɔfo ɔyɛ sɔfo panyin bia yɛagye na tum kura wo so nyina bia sɔfo we ni yɛagye na tum bro no wo so bia sɔfo we ni yɛagye nipa wonim no ma uti omo bia nipa kɛse bia yɛagye matum but omo preaching ɛne de awie bere de onyame de ba no difference ana John chapter 6 Yesu so ba no kya na no kyerɛkyerɛ Farisifo na ante ase ɔmo sɛ nkyerɛkyerɛ fofo bɛ na Yesu Kristo de ɛde abai saa na tie awie ne ba nipa nyame de adwuma no hyɛ ɔmo nsa no ɔmo dane adwuma no ni ɔmo dane adwuma sɛ de na first Zakaria musum nyame no ɛnyɛ wie bere no nyɛ saa na Farisifo no yɛ de ɛbɛsum nyame ɔmo dane nneɛma ni what you say enti Kristo sum free eba Yesu Kristo ba nso Kristo sum besum eba emu no said Nyankopɔn nam adom so enam doba Jesus Christ so ema Kristo sum eba ye no ya dan penifo na dan ne ma bebre ni enom so eba ye ni di akiri saa what you say ensa se ye betena se ne ya bɔ mpa ye nyam busi Awurade se tron sem na ye ka no ene enmara edida nso ne mu no se ne se na tie saa eye no korɛ se ye fa so ebetima ka because obi pekwan ye tu wo Ghana opekwa etu akɔ Australia opekwa etu akɔ Germany opekwa etu akɔ USA o tena so obusa kɔ ne ma ne ye se na say ana obi fa obi e scam akɔlɛse ma no kɔ ya obusebusa mu ye se de be ya ne sika ne de enkohye na wo kwa burukyiri na wo hwɛ se usika enkohye Germany ya wo kɔ no opa kontino wo bie mu ehwehwɛ ni mu ye se de be de usika enkohye na adan enti na baabia ye kɔ ye kra ye kɔ eni ewie no German po de usika hia da oda so ye de ekate asefo oda so second chance unya sika no foforo bia metu na mo no but anama wo ya me no tuo no se usika hia ahye anama wo ya me no tuo no se wo anya vesa na no an no enti me mpa ye no se enka wo be yesu tie ama Awurade na obetie onyame enko a ewie brei o ka nyame tirimupo ekire ne ma no na anya nkwase asema ama wo anya bufu nsema ama anya se we de me de se ya na ya sɔre kyerɛkyerɛ ye eba ne saa de a oniadɔfo ebeka echi ama ye
ti ya hwe nyame akwane ani so ye ya mfa koma pa so nyame beka kira ma esan se ewiye bere no ensema wo nyame de ba no eye no kure do ma ye mfa ne ma we nhyehyɛ mu yenyese nyame so se na tie no eye no kure do nti se wo ma asofo dada wo ma wo nua bi dada wo ma wo kuru bi dada wo ma wo yiri bi dada wa ke nkodu atemu adwane no ma enya de se wo ko ka asempa bi a kire dai Yesu Kristo because e wono wo ko ti asem bia ya wa shato no na wo se de yedi so nti mesere se oni adofo se wo platform isu a enye by mistake na obepie so nye wo miamia na abeto so onyame pese ne wote sansem yi onyame pese sansem e bia watia but onyame pese wo side wo se tie biu na se de be ya de wo beti onyankopon asemase na be hunu onyankopon ahyade wo kra ne hia irade wo kra ne hia irade be kra hia irade enu ntina Yesu Kristo ba e be wuji yenkwa wo be gwaje se de be ya de ewu a ye be de ye benya enkwaje ye de ama ye kra nti oni adofo ye mfa ye kra ye nipadua ye honhum nyina na enye de emo afode ma Kristo ne ma Kristo ni yanimo ye ma Kristo ntene ye se de be ya wo pie ne monyama binu mienu ye nyede ye nya yira ba meserew Yesu Paul bompa ye David bompa ye na besa me no kan Psalm 51 Psalm 51 verse 10 no ka Psalm 51 verse 10 na yehwe David mpa ye bia oboye oye ohini mu a oye nipa nyame aka se David ye nipa we de wada makoma so na so David say de ebo mpa ye bi fi se ohun se wada nyame akoma so na so anamo bia na otu no na ohun se na eni onyankopon anye de asem nko Psalm 51 but you can verse 10 no was create in me a clean heart oh God and renew a steadfast spirit in me within me be part of me can view Psalm 51 verse number 10 was create in me a clean heart and oh God, and renew a steadfast spirit within me. Nti David bompa ye se urade eyampa se wo de oman Israel de ahye mensa mabe ye ohene wo Juda masa be ye ohene wo Israel ti Juda ne Israel na mabe de mabedi oman mienu nyina so na enso ate ase na enso urade akoma edam no obi yiri kura gare na mehuna na mekodo na makofa no obi ade wo kwa na mani ye de ebre enti mitimi ekum obi ekura afa na yere enti David hunu se no urade akoma edam emu yi Serade, but the sa at my enemy, a no crash, I am passing me so any, a no crash me unipa, wakasa me dawa kumaso, a nipa, some better now verse 20, what don't walk cry day, a gumis when as already said, the sa ma we are, mean to me the infant we prepare, mean to me fact ma we are and we, old domain, when you want me so, a rather fremen, what the may yet so akuma dame mu se rather me sero, so when renew one mama kuma for one satra makuma, when you me fee, a woman come away free moon, one mama kuma from a man fan, you were juma, man fan and to our console rade, and Juma would I say, dear. Meye but mintimi wi anya ne se de wo se ope mintimi wie na ahema mu so nya dia me de mitima ba ho enti sampa yewe na David ye de David eboye osira akoma foforo esan se wosi akoma atete akoma aboto akoma apeche no eno na Awurade ye de epe enti Awurade pa akoma pa Awurade pe nipa akoma pa eno de ade odi bibia hye omonsa enti Awurade de bibia hye omonsa ebia ye wo no de adom se de okache Jeremia 1:5 no oso wo ye moja to da ye no menimo ena Awurade ye wo Awurade de adom adom odi dom to adom adom odi asempa ka adom odi adom ache de bia adom ana odi bibia hye omonsa odi sikasem bia hye omonsa odi yedie agu so safa ye na dwuma ba ohomodi bia sa odi akoma pa akoma etie ebe ye dwuma no ebia wo adwuma mu omodin ma obonti anase by chance onyame adom na wo mabronti ye de adwuma hye wonsa afi de wata na adwuma no de ye ma asem obi kra obefa obi adwuma ade se wona ne da obefa obi adwuma ade se oye be ma ade se wona ne bribe oye oba ade se wona ne da enimo we ena ekoso na se de se su we ene sa ban we etnata as far as isu a yesusu se ye kwaso ne nti ewu a adom ne nti ye be ko heaven na da bi nye sa adom ne se ye de ye ya bone fo na Kristo abewu age enkwati pos ye mfa suro nya obopo nye de enye yenkwaje enwadwuma se ye mfa suro nya obopo nye de anye yenkwaje enwadwuma enya ade Kristo ba ye de epie ne monyama ye betima ye de ene na ko ntunya dofo ye mo ye homodin bia ye ma yakoma mu nte yakoma mu nye Kristo fo ayaba yakoma mu nye eka pesemi nkumunya ashe yakoma mu a adwenbone emuyo adwuma ashe nipa ye de yakoma mu a asofo nka ne kre aso nipa nifo nka ne kre aso le man nka ne kre na Kristo na ye se som no ne ye som ne sei ye de sa akoma we ye de akoma emuntie we e de esum Kristo na Kristo ne ye se som ne sei ye ni no kre ye ni no kwa me ye yere ye ni no kwa me ye kum ye ni no kwa me ya sore ye ni no kwa me nyame ye ni no kwa me nipa bia mu ye ni no kre na besi de Kristo pie ne ni monyama ye tima akobi onuadofo ti se pese Kristo pie ne ni monyam ne ye kobia enye untimi ni no kre me nyame na uni ntro nkyere wo yere untimi no kre me nyame na uni kro nkyere uni ntro nyede enkyere wukunu anaoma wadwuma mu untimi no kre wadwuma mu na abafia wo de ntro enti ba bia ye nipa ye na mu bia e wo se de ye hwe abrabo ye ni di no kre so panilo sakora wo di no kre ma no ene nipa timi twa ntro e wo de e wo nyame anim no wa ye de se de be ya wo de betete ne ho e wo sofo anim wa ye wasmenye me do nyame menye no ye ka ensem akase because onim se nyame de wonye ne hwe edane bo atembo bi de e wo ho manipa onuadofo
Ti Awurade boy kokko say nye de yemfa koma emutie a pure heart akoma emutie say yakoma emuntia and look at the book of Psalm 24 verse number 3 going now was it there akoma de na de na akoma why the bit me de afroba aba Awurade de epepa konkron so de na akoma mu ye de etie de na akoma mu say yakoma mu ntia ye ntimi nye de emfro ma Awurade de pepa konkron so nti nipa bia na akoma mu ntia ne nye de a obetime nya henni ne mu kwan ta yakoma mu ntia ompa ye ntimi nko ompa ye obebo mpa ye no na baabi awo na ompa ye ntimi ndu Awurade ne mu yakoma mu ofinye mu yo ahye yakoma mu a enya de ye mpa ye betime du Awurade ne mu na yewu efrata as far as so ayen so de yetima akọ osoro aheme mu biti ye mo ye homodin bia se be de ye be ma yakoma mu ya de atie Awurade pe akoma emu atie Awurade pe akoma oye bone wo ye bone ya wunya nu ho na wa ye de wasere bone fa che Awurade ho ofom a oye unu wo ho ati ase wo se de opam ka no wo gyan no but ho ya ye free mu ye se pa ye boni mu ka Awurade ye no kwafo nye sa na tie wo se de opa ne boni mu ka no wo gyan no Awurade ye de ehu ne mobo na ye pa ye boni mu ka ye gyan wote adwama mu no wo sere boni fa che asa akoto adwama no so wotare obi kuno ho no wo asore sere boni fa che ekopa mu sere gu so okopa vesa egu so okopa wo egu so asofo nso ntimi nka no kra enye de enkyere wo ena kristofo nso ntimi nka ye bible no ena ye hunu kra wo enya so sere boni fa che na Awurade de ache wo sere boni fa che na wugyae a eno na Awurade de de che wo de wo sere boni fa che no we de wugyae no de wo sere boni fa che no wote ne ufiri sa ade na wo sere boni fa che no eno na Awurade de ohune mobo nti se wanyai ade na wo ye no wote adwama mu tare obi kuno wanyai na so wa sere boni fa che sei awore akoto shi de ma sere boni fa che Awurade de ache mitimi da so tikunu no ho na me no nsa ma sere boni fa che Awurade de ache mi da so eno mo nsa no ebe de na Awurade de sa ade na chew onuadofo tie mo ya homodin bia se tie suba biara ye wuma ensem fata no se ye sere boni fa che ye beti enwa firi oni asere boni fa che no ye gyan no okunkunu na ye de etime hu ye mobo fi se enche ne Awurade Yesu Kristo ye de eba ti se yakoma mu antia wo se yakoma mu ye fa ye de nam ye ene fro ba adoma yinwane ne mu ada na ye yakoma ebu ye fo ada na obi aye boni de ho ebu obi ho a ne mo fra se kwa ne nua ye ne boni ne nua ne bibi boni twa ye da bia wo he makina na wakai ti ne nua ye men kasa na ho da me nua we pa de me fa ne ma ho ade da san esu ni adwen no o school na teacher bi boni e boni ma na ban papa teacher we de me fa ne boni nye de enche ne da usa na obi ye ne boni onyini ye na obi ye ne boni papa fon no ma me fon no waka na kuma mu na adwen wadamfo bi fon no se me ntimi fa ne boni enche da onuadofo bible se ya mfa ye mia boni anye de anche na onyankopon se ye de on fa ye de nye de enche ye ti adena ye di obi a eprawo obi abu obi aye obibi obi awia wade obi abu afa osika na wo sa de ne ho bone e hye otirimu na onipa no enamu a na wakoti nyame asem na wasacha na adwe na no ko heaven na wafa osika wafa odwapade wode asisi aye obibi wase oba wase ukunu waye obibi waye bibi wama bibi bone ato na so no wanya nkwaje o na wo di sa esu na asye mu ane de yare ne wo ha ato abarabo so na wanse nya nkwaje onyadofo e bone sa wo lusu mprim asase no obi ebu fa so a asase ne de da so wo ho wo ekwan so betima sa atofoforo obi bu fa so di ukuna wo kwan se nyame beye wadom ama de ensesa betima bo abrabo obi fa so kumu ba obi do ba ko ye rituals wan hwe ye no amompa yentri obi do ba ko ye rituals e bia obi repu ba obi ye obi bi odwapade o papa uja japade abusha je fai enti ahye wakoma mu ade besi ne wunyadofo Awurade hyira wo do homa Awurade na Awurade hyira wa se de tie bia wo so no de obey de obenya gye kire die emfa saa nyoma ne nhye wakoma mu ade na wo de saa nyoma ne nhye wakoma mu amana de hawo ne amane de yare abrɛ na asado akɔ bonsam gye efa so bie ni so oniadofo bo ho modene de ya na ya oka se bride onim de oka sofi de onim de oka oniadofo minim de eka obia fa mu date bia wo fa onamu no obia fa de o chen wo amane a yisi enamu no jobu wo fa de enamu eso ye de ese no kire enti amane bie ni wa ni ba fi jabes ni nyam ye de e pam ni firi fie esan so mo ni firi papa kro o mo ni firi mama kro to mo pam ni firi fie enso jabes ye de oko de ne sako ye aduma emre duru ye no o ma e pam no na asa be de e be frɛ no ma ne be de e be di wo mo so enti sa na tie ye mo ye ho wodi biara ma ye mfa nyoma bi enkyekere ye ho ma ye mfa nipa bi ho bufuo enye de enhye mu se nipa bi abɛfo na wan tena se ye no kumwo o se wo nyoma nti wo ne yaka na bo mpa ye Yesu Awurade ya se wan so Awurade ya Awurade se tie wudi Awurade mara nsɛm so edi na hyɛde so nante na akwama enka ba yi ansɛ wadwuma enka ba yi ankumu ba enka ba yi ankumu kunu ba yi ankumu enti ye ni Awurade mara nsɛm so enti na obodefo no nye de enya akwa Job se obonsam kan okache Job se Awurade okache Awurade se onyankopɔ na nyawo na wabɔ na wo ban wo na odi gya twa ne ho ahia esan sɛ na Job nante Awurade akwa so Job mfo obi ho abufo nye de enhyɛ ni mu Job nye de emfa mu hu ye de ebra nye de enante Job wo ye odefo wo bibia bi so bre ne ho asɛm nyankopɔn osoma Awurade ye wodɔ ne yonko sɛ ne ho obi fom na wonye de ne nafofo ekura nye hwɛ yare to no kura ya dansidie kɛseɛ ne nafo no mehwɛ nsɛm ɔbɛka gu so ɛyɛ me no mienu a enka saa na fɔro kaka wo nsi ɔmo nkyɛn bio
enso Job nya abotre no mo ye de ekasai ekosi bra Awurade sai de epigya no onuadofo die mere na aduri na yere ka se ono minimu eye menu mienu na ye kwa yare mu na ye yere sai na asofo bi mu no awe de ekwa amane mu omo yere no ye de efiri omo nchen omo yere no mo enya kata ama problem bi ba omo yere nyina omo chinti omo se ye de ye ja yere se yere de ye nya problem no wentima ni echi a ye de ye ja ware ye ko problem no wentima nyina echi a Job yere tome no Job yere ka chen se wonno mi nyame no onye de owu Job yere kan se mebri Yesu Job anya de wanya na yere Job gusu e de gyina de ne nafo ka mu yodie bebre na su Job e de Job anya de ne ho to no wante ne wana so yare ne mu kra wante ne ho afiri ne nafo nchen saa na tie ediru ba bia enipa bia o program a enipa ben wu nyina ye de oba bambu wo ho oyire okuno omo obi abambu wo ho osofo kra yare bi to so no be sra sra wa ediru ba bia na bamtumi ye de ebu wo ho saa na tie enso Awurade Nyankopɔn na yesom no de ɔno de na bɛmu nyɛ de emu nipa ho sɛ de nipa tie bia na yɛ de ɔdɔso ede nipa enti sɛ wo kɔtmo wo yɛ bɛifu tumi bɔne bi hyɛ mu efie bosom de wo yɛ adwuma o sɛ kɔ abufu ahyɛ mu o sɛ ne wuti wa kasa wuti mu sɛ efie tumi bi hyɛ wo so wa wuti mu sɛ ɛde ayaka obi yɛ wade a wuntimi mfa nkyɛ no unforgiveness ahyɛ wo mu bitterness ahyɛ wo mu obi yɛ wade a etumi hyɛ wo a enso wo bɔ mpa yɛ ɛsɛ Awurade ma wo sra wo bɔ mpa yɛ sɛ Awurade ma wo kunu wo bɔ mpa yɛ sɛ Awurade ma wo dwuma Awurade mo wa na timi tɔkai na sɛ su na ɛde wo kɔ gyemu no ɛro de onuadofo yɛ nipa ahwehwɛ ne ho akyire kwan nti sɛ wo bibi bɔ ho mpa yɛ a ɛno pɔ sɛ wo bibi ɛde ɛbrɛ ho yɛ ho adwuma ɛno de Kristo so mpa enoma ahyɛ yakoma mu ma enoma yɛ de siesie ho a ɛnsɛ mfata adwene mu ntanta adwene mu bɔne akoma mu bɔne no ɛno na de yɛ kɔ sɛ yɛ mu nti ɛno mom na ɛwɔ sɛ yɛ de ka hwɛ yɛnyɛ kuna yɛbɛwu yɛnya kaa sɛ ɛbɛsɛe yɛnya fie a yɛbɛgya hɔ akɔ yɛnya kaa sɛ ɛbɛsɛe ansɛ yɛbɛgya hɔ akɔ onuadofo timi busa o se enne dey se Kristo pie ne mu nyama ehe na menum mienu nyina yefa Kristo pie ne de ya ye kɔ ye ka se ya na hwema ye kɔ bia na se ye de ano keke ene ye Awurade aye ye de ano keke na ato ye ho se ye Kristofo ye de ano keke ne kasa se ye kɔ asɔre ye de ano keke ne kasa ye asɔfo ye de ano keke ne kasa ye de ye Yesu Kristo di ya bo Yesu me de me kɔ asɔre ɛno ne ano keke ne de kasa ye Kristofo ana se yakoma mu ya dwene man kasa ye gitum se Kristo pie ne mu nyama ene de ye betumi ne to anamo ye dane ansɔre ye tie ne ye konuadofo ma ye bere nye kwa emu obi ho abufu ntie ma bere nye ka enye kwa emu obi okɔ rape uba ma wa brem obi okɔ rape nti obi a usika obi a abobo sika de kakra se ka de kɔtɔ plot no ohini bi sisi nti ma se bitterness ne nye de enhye mu ma unforgiveness nye de enhye mu sa ne nye de emfa nko se yi mu nuadofo Awurade pa akoma de di mu ni mu wo sese yamfa emi abɔ ne yankyɛ no a ɔmfa ye de yankyɛ menu mienu bɔne ahodo de sɛn ane aye tie nyame ye bɔ na potati ntua ye bɔkɔ ye kɔ asɔre a ofena ye pɛ ne ye de ma asɔre ye hyɛ tama ye pɛ ne ye de ye kɔ ye hyɛ bɔ aye niso ye ne nuanam ntam ye ne ma me ntam entrozem emuye ne nyinaa ye kum nipa ebi ekum nipa 1500 805 ebi nipa mo kunye nipa ketwa na nso ne nyinaa mu no se nipa nya anyuhu na opa na mu eka kyerɛ Awurade no gyae a Awurade ye de ehu ne mobɔ enti onyadofo asase hyɛn onipa ne ɔhene yibu fa so enti untimi fa nkyɛ no ebusua japade hyɛ ne nipa bi afa untimi fa nkyɛ no ɛde bɔne na unuade ayɛ wa enti untimi fa nkyɛ no ɛde antro no obi akɔkato so a ɛno enti untimi fa nyɛ de ɛmfa nkyɛ na unimfiri wakoma mu a wama na ahyɛ wakoma mu a ɛnɛ sɛ wotie me o platform so na obi ho adwene hyɛ wakoma mu obi ho adwene bɔne hyɛ mu obi ayɛ wade untimi fa nkyɛ no bibi ho ɛde abufo hyɛ mu a onyadofo ɛnɛ ɛyɛ nkwagye daba jem na enko mani mfiri wakoma mu srɛ Awurade na Awurade bɛyɛ de ɛbɛsɛ wakoma yade srɛ Awurade jem ka kyerɛ Awurade sɛ me jem ma ho odi ntibi Awurade mmoa wo na jem na mfiri wakoma mu kɔ anya sa obredwuma a nipa ebiri nyina gugu hwiase nyina Kristo be pie ne mu nyam ye ntimi ne nkɔ yɛbɛda ya ansɔre no yɛbɛte ani yɛ de nya Yesu sika ni wo jem ye Kristofo a ye mo ya brabo yi ewiasefo so mo nyem ewiasefo so mo de obi ene mo nkasa obi okwa na damfo ene ne obi nkasa osi nipa we ya ma de timi da men nkasa no ono se ne sa de an nkasa no da men so men nkasa no nyadofo Kristo be ne yesu mu Kristo na obo osoro nya asase no ne yesu mu de obewuji yen kwa ne yesu mu yanhwe ya bɛyɛ sɛ yɛsum Kristo na nso yɛbɛwuo no baabi a yɛkra bɛkɔ no yɛbɛnu yɛn ho sɛ tunuadɔfoɔ yɛmmɔ yɛn ho mmɔden bia sɛ yɛbɛyɛ de yɛbɛyi adwene ntanta akoma a ɛnyɛ de ɛnsɛ mfata yɛ de afiri yɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ Kristo pie n'anim onyam a menum mmienu yɛnyɛ yeraba yɛbɛka asɛm wɔ Psalm 66 verse number 18 Psalm 66 verse 18 David ka asɛm bi wɔ hɔ na yɛbɛde paa sɛ yɛpɛ Awurade tie yɛ yɛsufrɛ Awurade na Awurade gye yɛso deɛ a ɛne adeɛ baako na Awurade hwehwɛ sɛ yɛbɛyɛ de yɛbɛyɛ wɔ Kristo so mu Psalm 66 verse number 18 ɔse if I regard iniquity in my heart the Lord will not hear me sɛ mede obi ho abufuo mede adwembɔne ɛde nsusuyɛ bɔne akoma mu bɔne nneɛma bɔne hyɛ makoma mu a
Awurade nyɛ de ɔntie me. Nse yakoma ene ne Awurade kasa. Empa ya ye bo nyina no yakoma sɛ yɛde yakoma nyina di mpa ya chi a ene ma mpa ya ye bo de. Ɛyɛ adwuma nti wɔ sɛ yɛde yakoma na gidie na yɛde ano apɛ mu. Eni sɛ bɔne wɔ yakoma mu, yɛde obi ho adwembɔne hyi yakoma mu, yɛde mumuye die hyi yakoma mu, korɔno wɔ yakoma mu, apo wɔ yakoma mu, ewudie adwamansɛm egu yakoma mu die a, na sɛ yesu frɛ Awurade a David sɛ Awurade nyɛ de ɔntie me. David sɔ hwɛ. Ɔhunu sɛ no, sɛ mekɔfa obi yiri, yesu Awurade afei mentie Awurade yɛ de enka bio. Mebɔ po a afei mentie Awurade nka bi saa na wiase teɛ. Ti wanante Awurade kwan so, wanante nanam so, na wansuro Awurade na wanante na pɛdeɛ na hyɛdeɛ so a, Awurade osu frɛ na wɔnyɛ dɛ onti. Nti sɛ yɛbɔ mpa yɛ Kristofoɔ sɛ yɛ obi tumi ka sɛ mabɔ mpa ya na obi kura ka sɛ ya na ɛsa ase fam. Because Nyankopɔn sɛ ne nwan yɛ dɛ ɛte ne John chapter 10 verse 27. Ne nwan ɛte ne ni ɔno nso te ne nwan nyɛ. Nti obi tumi ka sɛ mabɔ mpa ya mede mentie Awurade na mabɔ mpa yɛ Awurade nyɛ dɛ ɛnka ɛyɛ mpa ɛsa na yɛtena se ne ahwehwɛ yabrabom obi ho abufuo bi anhye mu adwembɔne korɔ no apo asisie bi ndi mu yɛne Nyankopɔn ntam te sɛ because ɔne wo papa ntam anya okra wo kɔ ne nkyɛ akɔbusa na de a yɛ ahwɛ sɛ de sie wo ɔne wadamfo bi ntam nya wo kɔ ne nkyɛ akɔbusa na de a yɛ ahwɛ de wo ankasa wo ho no esie wo saa na yɛne Nyankopɔn ntam te ti Nyankopɔn de waka sɛ yɛde obi ho abufuo yɛde adwembɔne ti David sɛ bɔne emuyɔ ɛwɔ makoma mu a ɛnya de Awurade Nyankopɔn bɛyɛ de obetimi saa na tie. Yɛde amumuyɛ hyɛ akoma mu a yɛde Awurade pɛ sɛ odi aduru no Awurade ntimi mfa yɛ nduru hɔ ɛsiane sɛ Awurade wɔyɛ kronkron ɔne bɔnefoɔ nyɛ de ntimi nante ti sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ kronkron yɛpɛ sɛ yɛne Awurade nante yɛpɛ sɛ yɛbɔ mpa yɛ Yesu frɛ Awurade gye yɛ so yɛpɛ sɛ yɛabrabɔ mu yɛasetene mu anamo bi a yɛtu biara de ewie pɛpɛpɛ yɛ a ade ehia kɛse ɛne yakoma mu Bible said the ashak me mu man no ɛno na pia bɔnten nti deɛ ebo mu na nasim siesie nya wɔ so wɔ Kristo ni no na wɔn sɛ nipa no na akoma mu nyɛ de ɛnti wotie nipa kasa na wɔn sɛ nipa na akoma mu nyɛ de ɛnti saa na tie ti deɛ ashak me mu man no ɛno na deɛ die wɔ yɛ kasa mu ɛdeɛ de wɔ Yesu bɛn mu yɛ ne yɛ mu yɛ ho siesie mu saa na tie ti yɛ ma yakoma mu nyɛ de ɛnti ti yɛ gyidifoɔ deɛ pɛ sɛ Yesu frɛ yi Nyankopɔn te asefoɔ no na wɔgye yɛ so yɛ bɔ mpa yɛ kɔ mountains kɔ bɔ mpa yɛ yakɔm kyene yɛ kɔ asɔre yɛ declare program fasting and prayers but all the same yɛ bɔ mpa yɛ abrabɔ no the same remain the same yɛ abrabɔ no no changes yɛ tia na tie na Kristo bɛn yɛ som no ɛyɛ ampa sɛ tete Nyankopɔn na otie mpa yɛ no tete Nyankopɔn a odi Abraham akyi odi Isaac akyi odi Elijah akyi no sɛ nyame na yɛda so som yɛ nu anaasɛ san yɛ bɛm Onyame so Bible so wɔn sesa da na kyerɛ sɛ ɛnɛ nipa no ne yɛ de yɛasesa yɛmmɔ yɛn ho mmɔden bi ase yɛbɛyɛ de yɛbɛsom Awurade yie yɛmmɔ yɛn ho mmɔden bi ase yɛbɛdi Awurade Nyankopɔn akyi yɛmmɔ yɛn ho mmɔden bi ase yɛbɛyɛ de yɛbɛnante n'apɛdeɛ na ahyɛdeɛ so na opie n'anim onyam a yɛanyɛ de yɛanyɛ yeraba onuadɔfoɔ wowɔ yere ɛne wo yiri nyaa nkɔware foforɔ na nka sɛ ɔsɔfo sei woyɛ saa nkwagye ɛde nkwagye wontumi nya bi deɛ wɔyera yɛ wo biaa wɔyɛ wɔyere no Inya no nkɔfo ɔba foforɔ nkɔtɔ awareɛ so yɛhwɛ abrabɔ yɛ yɛhwɛ anamo yɛ yɛhwɛ akoma yɛ yɛntutu Kristosom no ɛnyɛ tra saa o ɛnyɛ tra saa sɛ deɛ archbishopfoɔ sɛ deɛ bishopfoɔ ɛyɛ deɛ ɛkeka no ɛnyɛ tra saa sɛ deɛ prophet ɛkeka no ɛnyɛ tra saa sɛ deɛ reverend ministers ɛkeka no nyamesom no ɛnyɛ tra saa heaven kɔ no ɛnyɛ tra saa sɛ yɛamɔ yɛ abrabɔ yie ne yɛantoto yɛ anamo yie a heaven ɛnyɛ de ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛnya kwan ne ayɛ de yɛakɔ bie nti onuadɔfoɔ yɛmmɔ yɛn ho mmɔden bia sɛ deɛ Kristo pie n'anim onyam a mene mmienu yɛnyɛ de yɛnyɛ yeraba Minumie ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ yeraba deɛ ade nti ne yɛmmɔ yɛ abrabɔ yie ade nti ne yɛnsom Awurade yie ade nti ne yɛnante Awurade akwan so yie sɛdeɛ opie n'anim onyam a yɛnyɛ de yɛnyɛ yeraba yɛdi ntoro akyɛ yɛatena dwama mu akyɛ yɛatena krono mu akyɛ abufuo ahyɛ mu akyɛ obi tumi de obi ho asɛm hyɛ ne mu obi tumi de biribi ɛyi a obi hyɛ ne mu a 10 years 5 years 6 years 3 years 6 months onuadɔfoɔ nti sɛ nnɛ obi awukɔ wɔanya kwanya na ntie nsɛm a wotie nti sɛ nnɛ wotie nsɛm wɔ yɛ a woyɛ hyira ebia na woni wani ma ho so nipa na ye won edi fo me na me san kopa na chew jai won kopa na chew mpa won edi fo won kopa na chew a yi abufuo ni firi mu yi ne ho adwonbone ni firi mu na wakoma mu nti bese yakoma mu ye fa ye de nam ye na ye de ekwa Awurade anim ti yakoma no ne hi Awurade Awurade pa nipa na akoma ye de edi mu woni nim nipa na akoma mu ye de etie ope pure heart wakoma mu ntia Awurade ntimi mfa wonya hwee Awurade ntimi mfa wo nkɔ ne nkyɛn Awurade ntimi mfa bibi kora nya de enhyɛ won sa Ibi kura wo mu ase bepie no ɛyɛ de chance wakoma ne mu ayɛ de ayɛ ma nneɛma a ɛnsɛm fata ayɛ de ayɛ wakoma ne mu ma to nuadɔfo serew sɛ yɛmo yɛ homɔden bia yɛ prɛ sɛ mekɔ saa na nso prɛ sɛ obɛkɔ nti nneɛma bi wɔ ha Awurade Nyankopɔn da ne de kyerɛ wakasa kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ hwɛ yie wɔ ho Ebakyɛ hwɛ Joel chapter 2 verse number 12 Joel 2 12 13 Joel chapter 2 verse 12 and 13 Or say now therefore say
says the Lord. Turn to me with all your heart, with fasting and with weeping and with mourning. So rend your heart and do not rend your garment. Return to the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger and of great kindness. Joe asema onyame de man hini. Wasi enye de yembra Awurade ye enchen. Wasi now therefore now therefore says the Lord, turn to me with all your heart. Awurade pe yakoma ni nyina. Awurade se enane mra ne nchen. Yemfa yakoma nyina. Yakoma na bone, yakoma na krono, yakoma na dwaman, yakoma no. What kind the book of Revelation chapter 3 verse 20. What's it jina kumana pono na chi de every boom. Say obi be bie mi a mebam na me ne beton side de editi. Since Awurade be di hene wa akoma mu a, adwaman ntimi ntena wa akoma mu. Say Awurade be di hene wa akoma mu a, krono ntimi ti Awurade se nane yakoma. Ye nane mra ne nche ne yemfa yakoma nyina anye de. E me na afa ya de ya tete entade ma che. Israel fa mamre. Omubufu omunya asema amane to mawre woto ma no matete ne Awurade ka tum afa de entade ne mutete na da so. Akoma ni mu adwaman no na munyi mfiri mu. Akoma na mabufu no, akoma mu abosomosom no, akoma ahusiesie a ensem fata no konkonsa no ni tan no enema ensem fata ahye makoma mu ma no eno na monye de munyimfiri makoma no nti montete makoma mu munsunsu makoma mu na nyam ntade mu Awurade penipa obesunsu na makoma mu Awurade penipa obeyini ma bone yefiri na makoma mu Awurade penipa obeba ne nche wo se Awurade na menyim na mete adwama mu na meba wo nchen die sese die adwama me nyede me mobio meba wo nchen die krono me nyede me mobio me na metaro beto aware so meba wo nchen die Awurade meja aware meja de aware ntoso na metoso me nkoto obi aware so meja na me ya ma twen wonim no ma me de osena bufuo ahye me ma na Awurade me ba che me ma me ye me bi me papa ye bi me nua bi adamfo bi ye me bisha no bi ye bi na me se me mfa nche no da na Awurade ma ba wo nchen de na metete makoma mu me yi sha ne ma fili na de afiri makoma mu me sumu ye na ma nante wa kwa so sa akoma we na Awurade ye de ehwe Awurade pepio heart no de ye de wodina ye neduma o pepio heart no be fa no nyemumuyo akoma muyo ahye mu ma akoma adwaman ahye mu ma akoma nyema boni ahye mu ma na Awurade ye de ehwehwe dihye pese ne Awurade nante ye dia enye ye offering kase enye ye title kase enye sika kase ye yibu Awurade aduma enye asori dan ye yibu Awurade aduma se ye si asori dan Awurade ye tua title kase me Awurade ye suma Awurade ye kwa sori ye kompaibo ye yeduma ye kuse na se yakoma mu ntia oni adofo de ye ye ni nyina ye wu a ye ni nkwaje na yakonya so de aketua ye suma Awurade yi yemfa koma pa enye nyame adwuma yemfa nye koma pa ene yere no mutana yemfa koma emutie ensoma Awurade yemfa koma emutie ne adwuma mu entena adwuma mu yenyi krono apo asisi edi tan nyoma ensem fata ahya koma mu no bible tese nye de yenyi ni nyina afiri mu na yema onyankopon nye de metena yakoma mu wogina bakoma punachi wogima bakoma punachi oribom se yebema ye ho kwan a Awurade beba befa koma ni nyina se Awurade di ho onim tubi bo anyom o se wodi hene wo makoma ma de enyoma nyina be de be se Awurade be di hene wa koma mu a o ne be kontu nipadua nyina se Awurade ani no akoma mu nipadua ni nyina nipadua ni nyina wa na be control ade na wa so control nipadua wontumenya de abetuma control wonam ne ma na ade de odi be fiti nipadua na bible say wonam de esom ye kwa Awurade penipa ebesom de honhom ne de enne kure mu yensoma Awurade mfiri yakoma mu yemfiri yakoma mu yemfa koma mu tie yemfa koma pa ensom ye de Awurade san say omo koma mu tie no ono be hu Awurade o enye nipa bia o say the pure in heart shall hot Matthew chapter 5 verse 8 the pure in heart shall see God shall inherit the kingdom in this year per kingdom na inherit ya ye pe onyame ahenye no sa ahenye nti ne kwa sore ahenye nti ne abaye kristofo ahenye nti ne yesoma Awurade ye ahenye nti ne yakwa monten koka nyame sem ahenye nti ne ye preach ye ahenye nti ne yesoma Awurade ahenye nti ne ye de yabaye kristofo dia ene ne ye mo ye ho modin bia se be de ye be ma yakoma mu tie sanse yakoma mu antia nyame som na yesoma ye kwa yakoma mu antia nya de be de ye betime hu Awurade yakoma mu antia nya de be de ye betime kwa himamru ye ma yakoma mu ntie ye ma yakoma mu nye de enti Awurade pa akoma emutie Awurade pa akoma efia de ahye mu ma anya sa akoma na Awurade de ehwehwe yenhwe de bo Mark the book of Mark chapter 7 Awurade ka akoma bi asem ho akoma Awurade mpe Mark chapter 7 verse 21 then started 20 no and he said what comes out of a man that defiles a man from from within 21 Mark 7:21 for from within out of the heart of man proceed evil thoughts adultery fornication murder thief covetousness wickedness foolishness deceit blasphemy pride blasphemy nti yakoma mu no na ade ahuhu pride ahomaso ewo yakoma mu no na kase fin ye kasa Christ mi asem na nya no kuro no de nyame de ahye se odo nyame ade woni se nyame nya ne hwe
ade bi a ye ka biara Bible say asem bi efiri ye no bebe bia de ye bebu ho aten enti nioma ahye akoma mu ma de ema no no akoma no mu na de na kro no akoma no mu na de adwamanhyem akoma na waresa ye akoma mu na de kro no ewudie akoma na dufurupe ani bere yakoma mu na saa nyoma na da si yakoma mu na saa nyoma we nyina de Bible say akoma mu enipa yakoma mu na saa anyoma we nyina de ehye enti na Awurade hu say enipa kuma mu no na saa nyoma we nyinaa de ahye enti se onipa betima so me Awurade ye di a na gye se me Awurade me bedi hene esan se enipa ntimi fa ne nyansa enyi na ada mfiri na kuma mu enipa ntimi fa ne tumi enye de enyi kro no mfiri na nipadua mu enipa ntimi fa na ono ana hode ye de enyi honam akono mfiri mu agye se me Awurade me boa no nti Awurade ba ye no asema o ka ne doba Jesus Christ kan se won kokon ne ba won kokon ne ba betena mu de kokon no ono gina yakoma de apro akira o ka no the book of Revelation chapter 3 verse 20 no wo se wo gina koma no epono akiri o ribom se obi be na obebem enti adan na menu mienu yemi yakoma mu Awurade memu na ada yinko adan na yemi Awurade medi hene wa yakoma mu na dwama yimfiri yakoma mu adan na yemi Awurade medi hene de o yama yakoma mu na bufuo yi na yedu so enti se Awurade di hene awa yakoma mu a ebufuo ntimi ntra yimu dwama ntimi ntra yimu krono ntimi ntra yimu ebubuyo ntimi nyede entra yimu ewudi ani bere enye de ahomaso enye de ntimi ntekonkonsa ebufuo amfa nche ntimi nyede entra ye nipadua mu yemo ye homodin biara se ebema de Awurade abedi hene we de ye nipadua mu se Awurade di hene wa yakoma mu a enema nyina be yi Awurade di hene ewo ye de yakoma mu krono nya de etimi nya de enya control ye so Awurade di hene ewo yakoma mu de emumuyo entimi nya de control ye so na se ya Awurade anya de eni hene wa yakoma mu dia na ya hye abedi ye wonso de unyadofo ye brabo nya de emfa ye wiwe pa ye ni beba no ho ye wonso no na bebia ye kra aduru no na enye de ensem fata ene Awurade kasa kye ni mi no se yakoma ni mu yi mu Awurade pa koma mu tie Awurade pa oma makoma mu tie no de nhyira do mo Awurade pa awie bre oma makoma mu tie no de adwuma ye de ahye mo nsa Awurade pa awie bre oma makoma mu tie no prepare mo for rapture unyadofo enche aben ne bebo enche me no kasa aben ne bebo da be frata fasa asi so obi si aben ye kasa Yesu ba Yesu mai enyansafo de yinimu se Yesu ye de abinipa be bra bra bo Yesu abo mo esa se wu frata fasa asi so na ukọ asamado ho a Yesu beba ho behu no ukọ asamado ho nipa ko hela da bia Yesu ko ho enti nipa ho ne de omu Yesu omu se se ye kasa Yesu wa Yesu beba no na yampa enti na menu mienu mogye di afirisa ne omu ye nwu ye enti ye hunu de obonefo no de ewo ye hunu de ye siesia mo obonefo na ye hye no obonefo ne be de Yesu Kristo de ne nkwa beto ama mienu because when we said ebufuhyewa wodi hyehyɛ gyanoma a obonsam no enye ebufuhye ketewa nti obonsam so aka ne wontam sɛ empare no so no nkwa bekogye no na sɛ de tie bia enipa nyame ani da so sɛ ye beba enkwagye no ye beba bebia no wa ya pam na firo no enya ade hye betima ba wode nti ono beda da enipa nyina ade abegyem no eno ne enyu ade hu ye tirifi eno ne ringa ye de hyehyɛ nhyɛ eno ne asomade a ye de hyehyɛ eno ne enipa po ye hui eno ne enipa de mɔwrɛ hye eno ne enipa agi aduro ɛte asɔre eno ne enipa kwaji eduro de ye de ede tunum yi eno na eduru so ama nipa ye de kwaji eduro de tunum ye kwaji eduro de oton nsuo mpo kwaji eduro de oton aburo kwaji eduro de wabie store kwaji eduro de oton toma adwumadie bia enipa di na atafa ye man ganem kwa de ya na mobo ye woto gospel kwaji eduro osofo kwaji eduro de oto wiase ma kwaji eduro na asetene mu aye Kristo ba ho na obefa nako hwan na obefa nako ye sori as Ghana a Christian nation obra ekoso Ghana enioma ekoso Ghana enioma ekoso Ghana ya asefem de ekoso ma Ghana mu ni ewie bre asefem aso ye Kristo ye man ye de ye Kristo so man abraba ye bui de na Israel fo yiye abosomsom kwan so no se de ye nyame man saa bepepepe no ma Ghana yakoye ye mumu ya doso Awurade animu ewudie apo esisie nyoma ensem fata akoma ni mai bo asan se ya si akoma kwan se Yesu bomu a ye mie no akoma de ye hia Yesu sa ne enipa eka na yabra bom enipa hia Yesu nti se Yesu mutana yakoma punuchi eri bomu a ye ready ya ba be frew ti nipa ya pu Yesu ena o mai Ghana ya pu Yesu ena ye de entifa fata omo ye wo wiase nyina omo nyina ya pu Yesu Kristo ya pu ya nkwa jaje nkwa no atade enipa pe ne wo hye ense enipa pe ne onom obra enipa pe kasa enipa pe ne oka adamo bi enipa pe ene osofo de ope ne wo ye wasore omenye duro a de ope ne wo ye wasore omo so apese ya nom so adote ya konkuku nipa ya kogigi nuro ene ye de ye hye de nyame adwuma na nyame adwuma ye de duro na ye si esi dan amenyankopon a ye de nipa moja ene si dan mas nyame ye de nipa ene asofo de nipa moja ene si dan isi dan ya de yakum nipa de nipa hyase ye de apemfo hyase ye de mofranke to a de hyase ene de isi dan nyame fie yakum nipa e adombre ni o adombre ni de ye ya dom no
the nipa ye tutu from the nipa sheho ye shida ya asumenti so ne aba bebo Yesu din na yakosa yakoda dan ya nwase yakosuma Awurade nyame be ne Yesu ni okot for pastors ye di omachi abaye pastors Freemason for pastors Illuminati for pastors ye di omachi Kristo pie ne mo nyama he ne ye koro abrabo ben ene na ye boni wiase ede na sofo ye ede na mampanfo ye esi obi nkum na kokko be de kwa ti obi bedwiri court da egu so ode ye de odi si asori dan benyame a na wo se hu be bi asori dan ifiri ba asori dan ben na o mampanyi si amenyame je wo be si wo si asori dan benyame enipa oji gay tum otimi si asori dan enipa oji lesbianism tum no e wo man mu no otimi je esi asori dan benyame ontimi si asori dan benyame David nsa onumpa ode nyame akoma so no nyame se nipa mahu David a man of my own heart no wo se akom mu enumpa onye se wudie akom mu no sana na emra ne tie ne yeko amani aman de eko Awurade Nyankopon na totunkum mabo ode jekum no anka tete ma na bofo be kum wo no Awurade se wo nsa ho de agumo jantimi mo ensima sore dan na ye de ne nipa wodi getum obetra konya so as the battle is the loss obetra konya isu yi saa nye di o mampanyi na wo se man nyina ye ka ye nye difo nso ye nya adifo atro difo nso be gina o se nyame na yi akufo ado nyame na yi we mahama nyame na yi we be chese enema basa eni ekoso man ni mu enema basa eni yekum nipa ye di moja ade asofo enyawanwa o mampanyi di enipa hye asore dan a wo so obesi asore dan wo so obesi enyawanwa esanse asofo mpo na ye from asofo nyame nipa wo se omusi nyame from no ye di nipa na ye de ye si asore dan ye tutu from ye di nipa hye ho enti e be de no mampanyi so nye ne sa enti wo so mampanyi so ye ne sa ti asofo di nipa hye de asore dan ase de a na wo se o mampanyi so ye de e di nipa hye asore dan ase ne wo si enti sa na wo se ba ti en fogati ye mfa ye ni berenko so ye Nigeria fo so se Nigeria fo na kidnap o my Ghana mu nipa Nigeria omo ye bidie ene kora se Nigeria fo no ye bi but ye hwehwe mu a eni Ghana fo na mpanifo na aso ye de ye bi mpanifo na asa wo enti se obayira oniadofo ebo ni na so se wo sa ko ni bi ayi se Awurade na nka se piem ti ma yie ma o ma hu Kristo ye okodu baby boni a Awurade atwetwa de no ma o ma hu Kristo na Awurade abɔ no ba no ankopie ho ye katakra de gas mi ensen na ye den na o makɔ hen na ye se o mkɔ Nigeria na ya kase ye chi o ye yi o ye chi nipa ye de o tum ye kanse bebre no kra ba akokra so ye de eni nsem e bia mofra no no o mu ne nim bia no mo mofra ye mfa mofra bia akɔ Nigeria o maga ne mu ana mofra no wo o maga ne mu ana na mofra no se mofra no bia ante ase mofra no nyina ewu ne kwase no mofra no nyina ewu de odi kan kokɔ no kwa de wu ntem ye nde mu ko ne ntem kra mofra no ba akokra ante ase ti se o ma no nkura hyesem ya de bato ba ne de ti mofra de no kwase no se saa mofra tre ne de oni ye mum awofo no mani dom so se ebi be ba ene island yo 21 years nde kokɔ no kwa de omuko ne ntem ne kuma saa mofra no ya na empese be kasa bebre yesi asore dan a ye de enipa moja eni si asore dan o ma panyi wu si asore dan a ye de nipa moja ye de si asore dan ti si epemofra ne de a saa mofra na ewu ne ye pede a ene ne yenkobusa wo ma e bubu dan ebusi yesi asore dan no yenkobusa saa mofra miensa no moja wo mo ye penkra na emkra miensa na takra de girls miensa no mo ya ne de a ene ne yenkobusa wo ma ebubu asore dan dan court dan egusi o musi asore dan menyame no ebe omo ne onkra na fo nkubusa mo mfo mani blen ko so Nigeria fo so bia nkra no man ko ya fo man ko Nigeria bia nkra no man Ghana man no mo o man Ghana na no mo ye bompa ye ni bia bat ene menti man fa o man Ghana mu an ne nkra no wo nkra na kidnap mu nyina e wo se ne muja ni nya ni de se sa so na we me kan we video ba ku o si nya de muja ni de si sa ye de si sorry dan because he said there o ma Ghana me si sorry dan kwa u si sorry dan o so nya nipa muja ha de e de gu ase o so nya ni wusie nipa wase ye da o mu wie ya na ebu dan ne gu ye tu na kan de ye da o mu wie ya na ebu dan ne gu ye no ti ye wo se ye ho amamere asase bebre o but ye se o ma ni niska but ye mu bibi asa na di o so hu se sa bia ho e de ne wo ho akoma we ni e di bu man no
sorry ana wo kudu dwa bia wo hesu nkodi na wafa nyoma bubu otiko gyan na buru ne hwan na wodi akire na akufu na hwan MPP na enipa emobọ kra enipa ye emobọ hwehwe awurade wo campaign ya enipa timi gya na dwuma na odi wurare achi ye kwatamale na odi akire ye kwa ha na odi akire ye kokumashi odi akire ye kwa kra odi akire kono no ebe kwa odi akire ba bia ye beko bia odi akire na wonim sa wo sa amodin we fafa bible na kafa nante na kafa ka awurade asem ene de nkwaje bebro agufa do baye ene sa enipa esesu ede no beye gay no beji tu lesbianism no beji tu ene nkura na ira nso na yekoso enkura ira ene sa akoso manim ade na oso man pe no tra na yesa ade na oso man pe ni fo tra na yesa ti se epemofra no be bi omo de a de osi asore dan ene ne mpanimfo no mo ne yimusi omo mofra no mfiri omo nsem na nya Nigeria fo ne kidnap bi Nigeria fo ne de bi yo monioma asofo de bi yo monioma ene e da ho sa ampa nipa dudufo yi nyina obi ade bi omo okotfo nyina free mate obi ade moja ne bi yo madwuma ba sa atakra de mofra miensa ne de so obi be ka cho se ye de mo ko Nigeria na ho a stories e mofra no stories no mo kika e mofra nya Nigeria na e be mo ko e mofra no Ghana na no mo wo se do mo ntiase last week ya da yo mo ba ko de mo di ka ku ne ntem last week ya mienu na aka no so omo finish omo wia no omo bu dan ne gu ye no ti sana tie ya omo hia omo akoma no mu hia omo nyoma de omo ade so omo ya wutim se Christian country no Christian nation ene no wuti wana wanfo wakoma ani ba mo wakoma ani mu nyame mu na se ankofo bi sa so mu a hwan na ebeje wo na se yeku kura na se ye obi amejo na Kristo amejo se le Shadrach Meshach nya bi na kan no wo se Nebukadnezar ye nkoto nsori wo nyini no ye nim se ye wura de Nyankopon be de beje ye na se Nyankopon ni pa na ye mpa ye nye de ye nkoto nsori wo nyini no sa point we na wo se Kristo sum ye duru sa point we ye se sai nyam ye bebo mpa ye be mpoma ye de abo ye mpa ye ye de betu jata me na mu kra bebo mpa ye Nyankopon na meja jata ne we ye esan se jata ne we ya ye wo juda mu jata bi wo hono ma ye de ye ko ne nche de ye kwa jata fufuro bi ntime de emewe onua atemu da ho ma ye o atemu da ho ma ye atemu da ho ma ye atemu da ho ma ye ya ye twi mu ja eku nipa ya ye se nipa ye se ye di politics echi ye de adwen di politics ye de adwen nyina di football echi ye ne ma ensem fata ene ye de abrabo nyina ye mo ya abrabo ye o yesu so ma ye ni wiase ne o machi ne entoto ye ne ma ye se ye Kristo pie ne ni mo nyama de yenya iraba nti sha wofo ni tiemi a takrade ma mofra me sana wo ye no o ma wofu tiemi a enipa mienu o monko mo eno no ene yakufu ado no monko ayi ho no kere de Japan sa nkofo o mienu no monko busa o mo nkora ni mfiri o mo nchen na nkora no so mo ntia ase biu udifo bia ka chan so yibe mu o mo na o monko Nigeria ne ton ma enya ne kore ade kore bi enim o mo awofo ne pro mo monko busa o mo ne sa nkofo no o ma panyini be di o ma enim enye ono ade sa na ekoso osofo kra kugu nipa na ye chi na ibeja no osofo etimi ye de o manga ne mu osofo ye de opebia esansa de ye nyina ye ka ho nti o ma panyin ntimi nka yes ye mpemra ne mfa nchechira asofo no emra be ne de kwachira asofo o ma panyin eni asofo fuyi o ma panyin fo ne asofo fuyi na okuo ba ku nti o ma panyin be na kwachira mra ama osofo no e bia wo se o ma panyin ni wo se o ma panyin fo ni but o mo koduru o mo ote akonya so wona mo na te akonya so ba sunsun no so obi amaka je so spiritual president yes nti wo se wu mu no ono kwa physical no ye wo de ote akonya so sunsun so ye wo de ote akonya so nti se wo be hyemra wo ema no honam a sunsun no ono so be de ono so be hyemra ma nti sa na te ti wote wa de hia ene se wo de obebo abrabo ye se de ahumuni asochi bia bebo bia no ewrade Nyankopon be de ebedi hu afofie ni wayi wafiri mu ma wakoma mu nte ma wadwene mu nte tenase ye konkunu ye mu jetene ne nsem je konkunu ye nsem de je ahusiesie nsem a ene etwagui ene ma anyame mpanya me chiwade a onam ne nko aso kan ehu ni se nkora nketenkete ehu ni se de obi ama no cha na betina Facebook no kan Ghana o ma Ghana mu yenhwe ensori ben asori ben ne o ma Ghana yenhwe ensori ade ebuso o man mu na enso yenhwe bone ye koso we chese asofo no de ensem no mo kan asofo no de na dansem we chese ensofo no enipa egu o mo nsori de mo no enipa ekonsori Pentecost Methodist Deeper Life Church of Christ and Assemblies of God SDA enipa egu san sori na sa enipa na sa kodi school sa enipa na kodi politics echi sa enipa na ede esati adwuma mu sa enipa na sa ko ba ko no sa enipa na sa kotra football ho hwe sa enipa na sa do mu miri nyina edi wiase no machi enti sa na ekoso enti se wa nante wa brabo mu ye na wa fa ho anto Awurade Yesu Kristo so na wa mana ani wa nim na do ho to asoro ntere tere so onya dofo Kristo beba obeja wo na de eja ne se Kristo ba no oja
bia wa and that's what someone and that's what be any de no mo and for when into once after rapture obetime gina and for into now rapture no class say e mai rapture no nsi na ensi e kina no and de me no mienu ye dan ansore ye tu cars ye kwa bo obi kra me kwa bo okwa onkuduru krampo no aba ebi nso be ko omeduru enti mienu yamba ya bara bo ye biribi etimi si enipa da wu enipa traka mu wu enipa ye de e bobo oja fact so wu enipa edi agro otimi twa hwiwu bibia sofo go gina platform so a wo preach wa preach kra mienu mu hwe no we de wu ye sana tie sana e ko so enti na onipa bi etimi flat as fast as you enti mienu de awrade hwehwe se yemfa koma emutie yemfa koma pa enye de ensmo no awrade otiasefo nyankopon se de be ya wo pie ne monyama mienu yenya yeraba ma yemfa wiase wu die ma ni wiase na me ne kodwo ne siso kodwo ekoyie ma ne ti ekwan bi ofa so nye kwasofo no chese we keys we se wani beba ne de wura nyuma boni mu ade na opri wiase nyuma ejapade akọ wiase de nya Paul se nya de bedi ene de be no ma yema no anya de ensom ye ensom bo ma ye ewiasefo ani de edi nyoma chi ewiasefo ani di fie chi omani di cast chi omani di ewiase nyoma achi eye Kristofo nso saa ne Kristo sum na ewiase no the difference e wu de enti no asa obepa mu fast Kristo so okra no waje nkwa no je se wasetena mu de bibia wa bara bo bibia asesa wa koma bibia asesa wa dwene bibia asesa wa wo sese bibia asesa de ebede because wasi obi ba Kristo ma first 2 Corinthians chapter 2 chapter 5 verse number 17 wasi obi ba Kristo ma no wa ye de wa ya abode foforo eni madada what ti asem ni you obi ba Kristo ma wa ye de wa ye abode foforo eyempa wa ba Yesu Kristo di wa ba han mu wa horo boni nyina wasi wa ye de wa ye abode foforo eni madada ampase dwama na twam na otu obi kunu so entu be hu Kristo no wajai na otu dwama mu be hu Kristo no wajai na no asabe hu Kristo no wajai na obi hu abufu obi ya wade bia na so fa nche ne da obi hu Kristo asade no abufu no wajai wo ye firi mu konkonsa no wo ye firi mu asma nya ntro no wo ye firi mu na so mbosom obi Kristo no wo koje ka obi hu Kristo no wo du tiri ko sha nyama be si obi Kristo no wo da so di atiri anase wajai no wa house nyama nko ye na ofre ye mfa bo we ko ma ye ko hwe we mu ma wo da so ye sa ne ma wo da so ye dia hunu se wonya de wo chakira anwusiesie enyi na wo de ye de egu utiri so no enyi ana kotogu utiri so no se wo pese o cheche de nyame de ma no enso ani no obaji Kristo di obaji Kristo amaso ehun wa tokro kase wotimi bo wa no tokro wotimi boy na ade na Kristo hun tokro nya Kristo na boy ade na wasun tokro e kontimi boy wa bo ndia asomade ahyem ebi hye mienu miensa se ba ko na hye wo se mienu na hye wo obaji Kristo di bo modi na yifiri wa mu se de ba Kristo pia wonya de wonya yiraba che ya de tu ko bro nya do for meserawo jai ebia wo sum nyame wafi wiase nyoma abraba bone ni nyoma bone nyina bat chenketwa no chenketwa ni mu ni adofo mesra wo ja yifiru kom be Kristo che ne bi na kom a ide na be ye wo wodi che betu kom no wako wodi che betu kom no wako je wodi che betu kom no wako amane mu wodi mo raka to amore so se no na ya okurupe mikru de me de man hye nya mikru de wo se me ya na me ho ayetan de wonyame abon emema ni bitimi ka chere de yere se me de wa fa nyan wa hye ni dia otinyi wuni tinyi ya na ho ayetan me de wono na me wa fa chi antu kom dia atade de wa hye de yese dia abrabo ekoso ni o de wo na chi ukuru so ho ayetan na se na nyame ka aya busia urade se ukuru ka se ho ayetan aya busia de urade so ka enti wo se amore unyadafo hwon firi sa nyama no wo de chen to wonan wo ya nyama ense fata bi de chen hwom ni mu abrabo bone mema eye bone bi ye ya si bi de amale asama ma unyadafo se atrini no hwon firi ho na nya tinyi papa wo se footballers yi wo se moving actors ni bi yi a demons na ede omo ede celebrate omo ti unyadafo eyi a na etwitwa ha na ye ja ha sisiwo ye yi ase na ye ni se ye tete light on unyadafo se ye tete ha na ye tete unyadafo wonim se de sitie wonim se de onyame asem tie o bible ni mu o se agbadu se mpoma ye nye de ye yi ni lines yen hwe se be de ye besiesie yen wo se de se fata o Kristo ni ndi se wo bo obra hwe na bo obra yie enfo ni ntu sofo so enfo ni ntu sofo so enfo ni ntu ba me wo papa enfo ni ntu kunu so enfo ni ntu yere so enfo ni ntu adamfo bi so fo ni tu Yesu fo ni sie de esi Yesu Kristo so na de woni si Yesu Kristo so be hunu Zacchaeus ko furu bia na Yesu duru ye no o ka tell o sen nipa nya no wotia na ka hunamu de na ka nye yize se ko be hunu Awurade na so bo na adwene mu pise me hu Awurade na wo de wo furu bia no Yesu duru no mani si fo mo so fie ne betena Zacchaeus duru no Yesu ankan kwaje se manche no Yesu ankan hye sachira wa adwene biara Yesu anka te dia pobo ono ahunu se no o se ni makunu na nakuma afi na nakuma eboni pimpim wo hye Awurade se no ede Yesu bo nakuma mu na Yesu bo Yesu wati Yesu wa ewo nakuma mu to hwehwe so be hu na ohunu Yesu Kristo Zacchaeus hunu Yesu Kristo no Yesu ba de fie no na tete ede obie nakuma mu pro chapter 3 verse 20 no Zacchaeus bie nakuma mu pro enti afi na Yesu be mu no afi na no yira na ohunu de oyina de esi anse na adwaman e wo fie ho esi anse na krono na dufurupe na sisie e wo fie ho afi Zacchaeus wo sa na wa da no wa hwe se nipa ho nipa be hu ba bi okura ne sika okobie ne sika kora bia
ho no yi se ma bo obi ho po abebo ho nan afi ya se ehia fo so me che badwa pade mu mienu de fam wo mu eno na ye ka se adwende sachira wo yi nyoma bone pure heart no wani akoma pa enipa wo se wo sisi ni nua eni se obewu ni Kristo a on kata se mebewu ni Kristo de we de na mesisi de rent menya ne saa wo yi se wo fi na akoma mu wo yi nyoma bone na wona akoma mu ne de efiri mu eno na Ewurade hwehwe akoma se na Ewurade ye hwehwe akoma sa na Ewurade ye de hwehwe timo akoma ye de enimu Ewurade mu yema yakoma ye de enimu Ewurade mu akoma sa bi na Ewurade ye de Nyankopon we de o hwehwe akoma sa e de Ewurade hwehwe enipa onu pon Yesu chese Yesu ben no da bi eha bi atome so na ade na mabu nipa fa so saa ade na ma task collector me di bi to so mi ko hu so obi kwa ya ade bi na nya connection bi abema ise se fa kama me ya che no na ma gi bi aka ho da ke so se no e wo se ni chema dwa pade mu mienu me de fa ma hiafo sanse me nam kwa bone so age obi ade me bo ho nan e de ma no oni adofo nipa wo nam kwa bone so sisi wo mu no emfa so de be na de bebro wo be hu Kristo wo da so sisi nipa wo be hu Kristo wo da so bu nipa fa so wo be hu Kristo wo da so ye de ye de ensem fata you dwadini ukotɔ de se 1 cd o se 5 cd a now they get 10 cd oni adofo edu fi se Kristo ba obekubi Kristo opie ne mo nyama ofi se obekubi watɔ de 5 cd o tɔ de 10 cd o ti o fe a o de kɔ ye enyina afiri mu a obi bia ne nyina ne enyina be 6 cd na se o de kɔje 10 cd a oni adofo ofi se Kristo ba uwi a wasa ka se Nyankopɔ isra watɔ de 5 million o tɔ 10 million now uya and onfa e ka bo won nyina bia 5.5 wo ton ni 10 million uya sa akobija nsa wasa dem se Nyankopɔ ahye no we bia koba for de onya do jai e ba sa jai because o ha ho wakoma mu nte wakoma mu efie se wonni ni kura ma onua wonni ni kura ma nyame ni wadi ni kura ma onua wakoma na emu nte so wakoma mu te a onua wote se wa e wa onua wo tifie beto bia won ton ma na sa 10 million no wadanfo a open asem beto bia won ton ma na 10 million ade na ton ode utimi ton ma na 8 million utimi ton ma na 7 no o ma aka de o ton ma mo 10 we wakoma mu 10 no wakoma na emu 10 no oye fie nipa obetima te so na ne problem ni mo na emom emfaso na da so no dɔɔso ade na woton ade 5 abeso woton 10 ade no ho ka nyina akoto 4 ene ho ka nyina si 5 obeso woton 10 na apese wo wi a waboa no na nya sika no wakosi dan na waye se wato ka akase na oba ya akase asomasi na eba no my boyfriend a wakogina abo sei onya dofo jai obasa wo ha wo eba ne sa wo ba ho Kristo pia woni chefa wo o hye mbara nsem ne wo mu na Bible no e ka ne se de pe bia mu nua mfaso o me ton nyama wo yem konkonu ne amoamoa no o me ton gari o me ton ni do ne nasefo no ni moamoa konkonu e go kra itimi na ne kan begu ade na se eye na ese ni ate yenim nyansa oni adofo wo na wo ha wo ho benifo se usisi ana se asisi ho esusu mu nipa mfaso yema yakoma mu nti ade a ri obi a anya yede no enye obi di anya yede no yemfa nyede enye yenua fa oye ni afrafra ne de nyoma afrafra ne yeton e de bu nipa faso Kristo pie ne mo nyama he ne yeko Kristo be pie o enche obeba ti yakoma yemuti ampa yabeji Kristo din yesu eban asesa ya ho siesi asesa ye kasa asesa ye tena se konkoni tinni mu wose mo nya konkono Leviticus chapter 19 verse 2 wose mo nya konkono se me Ewurade na mafrɛ mo no me Ewurade amosi mi di melechi no me Ewurade amenwe ne mo no me yede me ye konkono nimtuni ho siesi ese fata Kristo ni onimtuni a wodi maame watam ye gu tri so onimtuni a wakoje aduru ene Ghana kra de etan enyumtofo Nigeria enyumtofo enyumtofo asofo akese nyina e de tumi na ye adwuma o ma fire senti frɛ o ma de ensuo tumi e de ye o ma de de abosum tumi o ma de abaye de ye ente ne Ewurade Nyankopɔn bo nti mesere wo so wo ha na yo gidi ni a enfiti prekope ni obi achi enfole obi a ma wadwini sipi Ewurade mu ma wakoma mu nti na se wo ko ba bibɔne Ewurade ayede apronto ma wadwini mu na ho na mo wakoma mu nye de enti me Ewurade enfa bi bibɔne bi ansi wakoma mu se de be ya wo yira Ewurade Nyankopɔn be de ebetima kyerɛ kwan enche ne Ewurade Yesu Kristo wo da opa ne mu nyam enche na me no mi no ye bra so ne efira asase so enipa no bia be kasem no ko wokɔ o me benya nkwaje o me nya nkwaje so nye de enya nkwaje na me no mi no de ye nya privilege ye de ye te sansem ye nya privilege ya konya kese na beda ma ye se ye te de ye te tentene ne ene konkon ye nsem sansem we adikanfo no ene fiti ase but omukuko ye ne o me bedi akire de enya no no me be kire ye be kire se de si ton ye be kire se de si di oil guni paso ye be kire se de si ton ne ma wasore dem nyoma Nyankopɔn achiwade no eno na ye nso ye de asofo de be kire se de si ton ne ma
na sɔfoɔ Pentecost for sɔfoɔ ne nsɔfoɔ aka sɛ Methodist ne yɛ ka sɛ asɔre dɛm deɛ wɔtɔn nneɛma ɛnyɛ ebi nso bɔ afɔdeɛ anam akɔfa bankye ne bɔɔdeɛ ne yɛ tɔn asɔre dɛm mesrɛ no ne dwadie ne bia tí obi tɔn ɔyɛ n'ase nyɛ a ɛyɛ dɛ n'ade bankye ba sɛ ɔde bɔ afɔdeɛ ɔno nso tɔn ɔyɛ no de abɔ afɔdeɛ nti sɛ tɔn bi nya a tɔn bi nso nyɛ nti sɛ yɛsoma Awurade yie a ma yɛmfa nneɛma megu Awurade fie yɛmfa bankye bɔɔdeɛ megu Awurade fie me yɛnkɔ sesa ɛwɔ yɛ megu Awurade fie si yɛbɛtɔn ɔno nso a yɛpɔn a wɔtɔn nneɛma wɔ no wokɔ asɔre ne yɛtɔn nneɛma wɔ ne mu a oni adɔfoɔ sɛ wopɔ so a mmɛn mu akɔ a wopɔn a saa nneɛma no ntɔ bi nti sika ɛntɔ adeɛ wɔ ɔmo asɔre da ho ɛntɔ bibia wɔ hɔ ɔbɛbɛdi dwa wɔ hɔ no sɛ wɔantɔ a ɔma menu mmienu na ɛma ɔmbɛdi dwa wɔ hɔ yɛpɔn ɛne maame mampa no bi ɛne maame mam kosua bi maame ne atotɔ nti next week ɔbɛsa de bɛba nti saa nti yɛboa no ma no dida nti deɛ ɔtɔn no ɛne deɛ ɔtɔn nyinaa sɛ obi tɔn wi ne yɛ wokɔ sɛ wokɔtɔ bi ne yɛba ne yɛkyi na woyɛ nkyew bi yɛbɛkyew bi nti deɛ ɔtɔn ne deɛ ɔtɔn nyinaa mo akorɔmfo saa na tie nti yɛn wɔ yɛn ho mmɔden bia sɛ saa deɛ yɛbɛtwe nwa firi ho wokɔ sɔre na apɔn a ɛntɔ hwee wɔ hɔ sɛ ataade o sɛ mpabɔ deɛ kyɛn sɛ wopa ɔmfa mmerɛ fie ɛntɔ adeɛ wɔ asɔre dan ho nti sika ɔmo ebedi dwa wɔ hɔ no so ɔyɛ asɔre bo wɔnyɛ asɔre bo nti sika ntɔdeɛ wɔ ɔyɛ saa deɛ n'awofoɔ gye Yesu bɛtu gu yɛ no Yesu bɛpam mfiri sɛ n'asɔre fie yɛ deɛ ɛyɛ mpaebɔ fie ɛnyɛ dwadi fie ɔmo deɛ ɔmo so ɔmo ntie na ɔmo bɛtɔn a ɛntɔ bi ti wo firi ho ebia wabɔ abrabɔ pa wate mo afiri nneɛma nsɛm fata ho na nneɛma akɔtɔ no wɔnti na ayɛ de Kristo pie ne mo nyama no anyɛ de wɔntimi anyɛ de ankɔ bi yɛmɔ yɛ ho mmɔden yie na ɛsiane sɛ Kristo ɔyɛ de ɔdɔ yɛ Kristo ɔyɛ de ɔdɔ yɛ wayɛ n'adwene wayɛ kra de sɛ ɔyɛ de ɔbɛba bɛyɛ de ɔbɛba bɛfa yakɔ nti menu mmienu deɛ ehia sɛ de yɛbɛsom no nokora mu deɛ ehia sɛ yɛbɛma yakoma mu ayɛ de ateɛ yɛbɛma yɛadwene mu ateɛ ɛne akyerɛkyerɛ atorofo na ɛyɛ ya ɔman Ghana mu ɛyɛ na de ya ne sɛ ɔsɔfo bu aya ne ka wɔsɛ ka abobɔ mu din na mo mu sɛ ɛnyɛ ɔma akɔgye nnuro ne yɛ no ebi kɔgye nnuro na ɛso nkyerɛkyerɛ a ɔmo kyerɛkyerɛ no ɔmo ma nipa yera ɛna nipa so dia na yedi ɔmo akyi ti yɛka false prophet a yɛwɔ false teachers yɛwɔ false pastors ɔmo akɔgye nnuro de yɛ ɔmo adwuma ɛna ɔmo so ɔmo kyerɛkyerɛ bɔne nti obi a ɔno ɔkyerɛkyerɛ ɔkyerɛkyerɛ sɛ bible ɛyi nka hwee ring nka hwee chain nka hwee we nka hwee no ne ɔte sa de sɛ nipa no wɔte sa de wohu ne sɛ ɔyɛ ɔsɔfo but ɔte sa de wohu ne sɛ ɔyɛ ɔsɔfo but ɔte sɛ Abraham bɛmuhyɛ saa na ɔteɛ ɔmpɛ nyame asɛm ɔmfɛ nyame asɛm ɛntoro kyerɛkyerɛ no no so kyerɛkyerɛ no nti ɔte sɛ odiyifoɔ ayɛ de ɔno nso akɔgye duro no ɔde yɛ adwuma because ɔmo nyina nipa edu ɔmo akyi nyina ewu a baabi faako na ɔmo kɔ baabi faako deɛ wɔnyi nhyɛ ewu deɛ ɔtɔn wi deɛ ɔtɔn cocaine ɔmo nyina ewu a baabi faako na ɔmo yɛ de ɔmo koro deɛ ɔde ring ahyɛ ne nsa owu a baabi faako na ɔne deɛ ɔyɛ de wakɔgye edu tubi akɔgye eduro ate asɔre akɔfɛ ni ewo nipa bi a 5,000 10,000 500 wasisi adan watotɔ nneɛma wode kawa wei ɛhyɛ wɔn nsa na wu a nna kɔ baabi baako ade na ɛde na ɛhyɛ wakɔ ɛde na akyekyere wakoma ama wɔntumi ne wɔn ho ɛdeɛn na akyekyere wakoma ewiase nyame efrɛ wɔn ni ayerɛ ho na gye wɔn ho bɔn wɔn ni mmere na bɔ mpa yɛ na gye wɔn ho ni wɔn ni mmere na bɔ mpa yɛ wo bibi hyɛ wo so a asɔfo ɔfrɛ bi na bi mu wa wo fra konkon asɔfo ɛmfra asɔfo a pray for me asɔfo pray nipa a ɔmo kyerɛkyerɛ konkon ne tere ne asɔfo ɔmo na nyame ɛnkasa yɛ de eti ɔmo nsam ontu nsam ɔbɔnsam ntu nsam nti obetuma yɛ wei ama na wɔde wei asa bɛɛ de nti nyame asɔfo bibi haw wotemu sɛ dwamansɛm haw wakoma mu nutumi sɛ bufu obi yɛ wade a na wakoma pagya sika akora ne kura na de bibi kora ne kura na de kuku no wɔde kɔbɔ na wie wia no wani ba ho so ade na wo mpenya me nipa bi no wɔn mmoa wo fakom kyene mpaebɔ na de bɛkɔ Awurade anim na sɛ anyɛ de nneɛma anto yia wayɛ de wapɛ sɔfo bi no wayɛ de waboa wakyerɛkyerɛ nyame asɛm ebia waka nyame wogyina so abɔ mpae bata nyɛ bɔ nipa nti na ɔsi nipa no bi wɔ ha Jude 23 yɛnhwiri mo mu mfiri gyim ebia na waho wɔde ntimi ebia na wo sɛ enye su ne ban ebi na emu tumi bi ta akyiri tumi bi ta akyiri nti na ɛma ntimi nyɛ adwaman no tumi bi ta akyiri nti na ɛma ntimi nya korɔ no ɛma ntimi nya apo no ɛma ntimi nya de enyi wo mfiri adwaman asɛm na abi asɔre kora asɛm bi ni nnwoma bi akyekyere wo ti sɛ wani ba ho so a penyame nkrɔfoɔ bi na ɔmo wow ɔmo kae wɔ mpaebɔ mu nkɔsɔfo bi a opirikyi konkron opirikyi tenene na ɔnkasa ntia ring asɔre ma hyɛ ring a nkɔsa asɔre no uni nkwagyɛ ɔyɛ false teacher yàrá mi hunu false teachers a wɔn sa opirikyi tia false teachers ɔkyerɛkyerɛ sɛ ring deɛ nka hwee chain nka hwee ring nka hwee na wɔkyerɛkyerɛ hyɛ obi a wasa ka sɛ obi ɛka sɛ ɔyɛ bra kwankyerɛ ɔyɛ false saa nipa na ɔkyerɛkyerɛ sɛ ɔyɛ so yɛ false ɔyɛ false teacher wati ase di nipa ɔsɔfo timi tena sɛ ka sɛ me de menye nkɔmhyɛ ni me de menye adi yi menye da esu bi eni asɔfo akɛseɛ ade na mo danda nipa dwen saa
Unima kaseminim brown ase na Awurade nkyerɛ wo Bible nyɛ mfidudu a wadie ɛnyɛ mfidudu a wadie na ade nim Bible mu Awurade ho ko na ɛde ɛkyerɛkyerɛ no wɔn na ma nipa nyansa ne ma nipa de kasa te soma Yesu ne honhom ne nokorem ne de soma Awurade ɛnyɛ de Yesu a ɛte saa de aka wɔn nipa a nkosu ka ɛbɛda aka nyame asɛm yɛntimi nka nyame asɛm ne bi but nhyira nka Awurade ma nipa nyansa ne nimdie ɛne de aka nyame asɛm ɛnyɛ sukuu nipa kɔ ɛne ka doctors ne lawyers mo na ka bɛde ebe teach nyame asɛm nanso mo ne nyansa be biribo mko nyina ɔkɔ a wɔasɛ de wasɛm kɔ lawyer ha na wasa ɛte sɛ na tie ɛne mɛka ne sɛ ba wɔso ka ne sɛ na wadane atemu nani wadane asɛm nani na wɔne mpanifo ahyɛ ho ne agiska nyansa be biribo a watene mo aspend wo school no doctor ne kɔ school nyina no ɔba ya bɔhye no tumi yɛ nyame abɔde no no wɔyɛ sɛ de nipa kora dɔɔso tie yi bi ntu de ɔno bɛyɛ no yengo panye na atonye kɛse yengo panye na onufu nye kɛse wei emuni nyansafo wiase nyansafo no no asa aka kyese obi a wan go school de menkota na ase wo a wako school a wonim nyansa wonim de no na wo nyame ni ema tugui na wo nyame ma etopane yi na wo yin se tugui na wo yesi wo se nipa yi wo twi nipa emoja etom okotfo yi wo se na wakodwan okotu yi wo se wako school wo de wako school a in school na akonje e de adwuma pa na wo beye a wo benya sika wo sika ni nyina so se wo sa do wako okotu eno na kyese doctors for eye so mo se wo ne nim wiase nyansa nyina fa ho nto hu emfa ho nto sofo so emfa ho nto sofo so obi ka je o se Yesu ekan o se osika ni wi na Lazarus wi na tie no we no na Yesu kan na Lazarus we or paradise na osika ni so we no hell or hunyi ekrum osika ni esre saka ye ma Lazarus nsa mra me de embe kan kwaje se no ba de nya sa akonya na minu wi ni nya akonya no ndi se wo sofo ka je o se obi entimi hu nkoma obi entimi nkoko ma nkoma na da no da wo John Revelation unyane hen osoro fofo new heaven new earth eba no okohu no hen ohu Yesu so ɔte egwa no so no apanifo aduni na atiasfo ban na ejeja ne nkyɛn no ha abɔfo mpempem no okohu no hen owi no koba ya na ye se no koba ya na oso dae ye fa ne hom de kɔye enti ɛma wo sɔfo ɛmfa bibi ewura wa adwene mu sɛ wo sɔfo nyima onim ɛma ne na adawo adada no obetena sia menka se jana asore no ebia was opriji ebi piriji kama ebi piriji tenene konkon ye tenem na emom e mane mfa e na ada wo se obi wu nkoma nti nyame ntimi na na di nkyire obi timi kokoma 6 hours 2 days 3 days ansa no asaba ya na se di panene ho ne wai John Revelator Patmos wona nyame be fa na ho koy ko dance anya ma na di kyire no ne wai Paul also the a man went to first second third heaven yokunhu ye na obekyerekye ne memu ansa na wasa ka se ene mebi kura ha ya nye de ya ma me kwan se mitimi ye de mitimi ka wan monipa wo ko heaven di but no wasa ka ne ka se ne no wasa ka se ene mebu ha kura de ya ma me kwan se me nka enti ne mebu ho anuma ya ma wo kwan ya wontumi nye de wontumi nka sana ya na tie mo ya humodin yi se besoma Awurade yi yemo ya humodin bi se benante Awurade akwan so esa se heaven no ya nkran wo heaven ya nkran ya wokobu aten yokobu aten osofo bi mu aten ma e mo osofo bi nchi mu adwene sofo we de obo ayachi sofo we de no nyame da sofo kese bi adi ho asem a ye gini die o ma ga na mu ye nyina ye gini die nim se papa we die esu ne ban ye kuram ne na koma mu ampa akomu California Awurade ampa ye gini di nipa de ehunu se o papa we de obi yesi a de obeka obi ye we obi ye obeka but na kuma mu ene de nyame da na din no msi yes onyame ye no kwafo onyankopon na wo se nipa so no enfo ani ntu nipa so enyu yiri ni enyu kru ni enyu be ni nyu sofo nyu nipa bia ni na Bible kan ni obo nipa no wo se nye de be nipa nyina anya otofo Yesu yakopon ko do wo se we de wodi no so obo nipa Romans chapter 4 verse 3 wo se ma nipa nyina enyo otofo mpacho oyi odifo sinchen wanyi osofo ensin chen wanyi asore panyi ensin chen wanyi reverend ensin chen wanyi archbishop enye de ensin chen wanyi ohene ensin chen wasi mani panyina anya trofo na ma Awurade nkwa onyankopon te asefo no enyo no kwafo chance ono no odi wukanya ono ne ye hede ye kanya ono ohene ono nkuto ne bitima de edi anim adi akopie kuro papa ne mu no se wa amanyankopon ani wani mu wa mbi wakoma punu mu ama na betene mu ama ne mafia enye de emfiri wakoma mu na wa kyerɛkyerɛ ahosiesie wa kyerɛkyerɛ so de bitima nante na akwan so na owu a owu firi atasfasa asini so a anase opie ne mu gyama ye nya kwan na ye ni tu asɔre nte
yes so ye dey need to asori doctrine so a o se ka minim say asori de ke na issue Bible doctrine but you see asori bia on the doctrine ye dey nko to asori doctrine so a e be late e be duru ne be ka say ma asori si nti ya no da bia ya me ka say me de e ya o ka say ma ka say me Bible say Awurade asem say onyame asem say eno de o prove me a me wusi me but en ka say me sofo say en ka say ya asori say eno de wudi wa asori achi edi wo sofo achi a wa hwe be do be kwa pie no enyete nti wo sofo bia ka sem what asem bi o Facebook what asem bi o YouTube e bia wo sofo fo bi so aka sem no e bro so akonko to dwanu na ede na bo so so ni mpaye obede wi ti de na koma mutie no wote asem na ede e wo na koma mu a wode kwa Awurade ani mu won wote na bi sofo e no bi preach o si we atade na sma e o munya o mu de mu ni hwe o mbada bai ye de o bada bai but wo refi se o mo bada da no adwuma bai no mo ye Bartholomew Bible bai no chiro ye nipa ne di Awurade achi Judas na odi Awurade nante ye na 3.5 years no woi onyankwa je ni bi but ye se Paul amantem osendie osene di kanfo nti ya bra wo ho ase wo yo sofo a na wuni ma bra wo ho ase na tie bi wotie bi na ebro wa adwen wotie di ye ni bi so na ne wa adwen kwa Awurade mpa ye na Awurade nye dei emo ano ma ante ase nipa ne bi ade revelation no so mesrew edu nyame de atoma ko so me kasa fa ho en revelation na eba no bebre ya tro ye hwe mu yi bebre aya trosem bebre aya na da so obi be ka kire wo se onyankopon bofo ka kire ne se de obeka se nyame agya wo nyame obo nyame nkonkoro no onko heaven a onyadofo Bible ne ka kire wo se na Bible ka kire eye trosem ene wo ka kire wo onyame agya wo onyame obo onyame nkonkoro Trinity e wo ho nti wo se ye bo so e mo so agya oba ne nkonkoro di mo nti ade no obi be ka kire wo se ohun se nyankopon kwa ne tie aguane so abofo no no mo ati asefo ba na no mo empanifo do na no mo cherubis no mo nti so bi be ka se mo ekire wa na so ato otirim se ene efi na ekue na wa bia o mansa so na so wudi akire na hwe enkyerete bu a wote ati fa to Bible no ho de bro adwe ne wonte ase so won te ase yi no bo so mpaye Awurade mo wa enye no kore e bo so mpaye e tro na se nipa no ko be share testimony no na me enka kobna no ne testimony ne mfinyame kobna testimony na obe share the usi platform no so no bo ne mfinyame Jehovah Witness ni no ne testimony ne mfiri Awurade e otro ensem na waka ne bi na so obonsam onim Bible ensem na waka ne bi ya no kore enye se ode na adwen ne be kan ye abofo ne be fa ne koda ne de chen but enye onyame abofo ane koda ne de chen no se Pentecost pon ya tum enti obi ko Pentecost na Pentecost abrabo mo bonye bia na Assemblies of God for bo Pentecost abrabo nye bia na Church of Christ for mo bo Pentecost abrabo mo bo no wa ma church je bia o mo dress ne nye bia enti de na church obi ko Pentecost a onya nkwa je tu Pentecost pulum na Assemblies pon bi e de na church ya tu Pentecost pulum na Methodist pon bi enye no kre e wo mu se leader no abedane sumanani o de okot abe wurem de tu ni su yi o de okot abede abe wurem but eno no nkire se ono kra ye de se onyo na epanyi bio ana wabedane cheche ni nti so wo ya badwene ba na wo na so what ya tena so ni ma na de o de asore ne ba ye no e ma hu se me enhye trouser na se obi fufura ba na o se hye trouser na se wakoma mu tede a wonso nkodi sa antocho ne encheche ne chi because Bible na ono ko tu kire wa o kan kire o se Bible se me oba se be ma de no e sa asem ne yentim firi mu Deuteronomy 22:5 no yentim firi mu enti ade ne no sa akoda na ho sa be ka kire o se nyankopon na asada ane na kan na se ono ase se de ene kwen ka hwe trouser na yi de nka hwe enyi enkwa sore na nyewutiri mi entwi utiri mi enhye nwi na fa dukumo so so otwi utiri mi de ne jansa na fa kwasore sa because we the same level nya de kwaje no ye Kristo pia enso Kristo ani entwi utiri mi na ana ma wa kekere utiri mi ma ne natural ma utiri mi no enye natural me Awurade wo ne Awurade hwehwe yente sa Pentecost pon yentum Awurade asem se wo Pentecost mu na se nkyerɛkyerɛ a yɛde aba no wo ani sa nkyerɛkyerɛ na nkyerɛkyerɛ dada no kokko ne trene no yɛnhya somade yɛmfa kyentu yekom yɛmfa ring nhyɛ yɛnsa yɛnye etrim yɛnhyɛ trouser wobedi sa nkyerɛkyerɛ no so de awu a sɛ de obi wo Pentecost sɛ de obi wo Deeper Life sɛ de obi wo Church of Christ na so ogiko ngugu di Church of Christ bo de mo nye ngugu di enso de ngugu di no obi wo Methodist mu na so som Awurade yi obenya nkwaje no saa na wo so Pentecost mu na som Awurade yi a obenya nkwaje Kobna a testimony no why no but now a Christopher ya na way God bless you hey man of God near kasi no wasabe ka say nyame de nkrantan ahye on or the sofo nsem e de bi ba ko so ahye husin nsem
ewusi a man of God. The sɔfo say a man of God. Nti ewusi deɛ ɔka sɛ ewusi krankrantan a ewusi krankrantan. Onyame ama ne tumi, onyame ama ne authority a otumi di adwuma. Ne sɔfo deɛ ne nyɛ no korɛ. Ne sɔfo deɛ ne nyɛ no korɛ. Sɛ Ghana yɛ pa sɔfo a onyame de nkrantan ahyɛ ne nsɛm deɛ a ɛne prophet Kofi Annan. Ebi ka ho. Onyame de nkrantan yɛka sɛ ɔsɔfo adiifo a onyame ɛnɛ wie bere yɛ ɔman Ghana onyame di nkrantan ahyɛ ne nsɛm deɛ ne kɛnfo no. Yɛnkɔ pipi kranche mo ɔmo na nyame ɛde ɔmo kasa ɛma ɔman no ɛnɛ ɔman Ghana mu nipa a ogyina ma ɔman no ɛne saa sɔfo no prophet Kofi Annan ti wɔka sɛ onyame de sɔfo ahyɛ nkrantan ahyɛ ne sɔfo nsɛm na ɔde ahyɛ ewusi nsɛm a ewusi wɔ authority onyame ama ne tumi onyame afrɛ no de ne yɛ n'adwuma wie bere doubt ni ho ɛyɛ no korɛ yɛabɔ so mpa yɛ nim deɛ wɔyɛ na da bi ni ne nsɛm nim nsɛm bi wɔ hɔ arama ebitimi be frɛm ne yɛ ɛno deɛ yɛ preach mu nti bi wɔ ha obi betimi otimi do wa de wadwene ebitimi de na adwene kasa midi asɛm bi wɔ hɔ de ba ebitimi be but ɛnneɛma ɔde ba fa akyiwade nneɛma no chain ne ring ne saa nneɛma no deɛ doubt bi ne ho but enipa bɛka prophecy wɔ ho no ɛno na yɛ na doubt wɔ ho nipa bi wɔ hɔ a nsɛm a ɔbɛba bɛka no na ɛnyɛ no korɛ yɛ na no korɛ nim but yana nsɛm bi wɔ ha wotumi nka no bebree nti yɛ nyinaa yɛ abadwemba wɔ ha no adwene ho yie no ohunu to bi bɛka kyerɛ sɛ onyame ama obi authority wa abra nipa no hyɛ ring wa abra nipa no asɔre ring na ahyɛ mu ma na ɔka kyerɛ sɛ ɔno na ɛbɔ mpa yɛ ma hell ɛwɔ so obi kora ba sɛ obi ne wiri ɛne bɔ nwom ɛma hell ɛwɔ so ma mo wata mo hɔ wɔ so obi a ɔno ɔkɔto no a wadu level 5 no ɔno no to nwom ɛma hell so a ni kunu so adu level 9 no 900 no ono no demon ankasa no ono no yere no a ono so create me fin no to nwom ma hell so na aka say that called mills enso ye dey na ya na Ghana for ye woyi sini sa testimony nyina so ye gidi o enso ye say ye Christopher ye say ye Christopher to wo je sa na mani di na free na ekwe wo de ase wa adwene mu say wo software de say that na ya compare nipa na kro na ase ring nye nipa ko na ase change na so so ring ni change he huma he na ase o ma na say nipa na so wo use sa na mani bi etimi bo empire ma obonsam na hini mu oho tutugudi a na say na ring ye na change ye na sa na mo na ka cha nya no kro ye because obonsam tugu nsam ye ka say yesu bezi gbo don o so obonsam nye de entu obonsam so esa na hini no otu no omutimi dane nyoma de otumi ni timi betima ayede akopa acho no ayi bi ne bia yarebo ne bi ne yede ato so wayi afuru so wa ye bakwa na apɛ mutimi dane nyoma ma nyoma yede eye ma eno no nche se omukuti omo da bi okutu aboade omo wasa strategy na omo yede omo ye no na se ono no okotuni ni bompa ye e ma hell so na Christopher nyi say God bless you man of God it was to put the church anu ama so no agye atum o Christo ni mapa se onyame agani onyame abani onyame nguguni ho di yensem no nyesa na tie wotie di yensem a fa tototre no na boso mpaye adibo ase ni training ti boso mpaye we wo training bible aka obi omoye bone a o sha so ni aso che jafa che wo ofa dia no ode jankopon ase nti obi ka che o se eja ne de atemu nyina ase oba ne nsa nti obi ka che eja ne ni oba ne ni ho ba ko jankopon ba ko pe ne ti ase ni anaso ayi ne so akonya no so no anasa ba asase so eyampa jankopon o se me I my father are one on say I and my father are one yes I no can say I and my father are one me ni eja ne ye de eye ba ko njo oba wan ka se me ni eja no yesu ba asase so wan ka se me ni eja no o se me ye opa everybody da me su se wo edi ede e kire oyi yesu firi ni mu kan of yesu de oyi adam oyi ifiri adam mu sa na oyi yesu Kristo ifiri ni mu edi yesu me disu bi ba ebeka atorosema aya na eya but a Christopher na no se obi ka sei na nya no kure sofo bi kire na nya no kure na se obi ba na obekire mu a ne nyina ya to anu agugu ne so adaya o sori tia no etimi ka se Christopher mo sori tia mo abra na Peter echeche se yentwa twetwa wutimi enye de enko nyankopon ahedi no Paul e ba no nya sa na tie mbra na nyankopon de mam ayi no Abraham no ende nya sa na tie ne de o se enye de yakoma mu ene enye de yentwa twetwa enti nyeme bu ho no ma obi kyerɛkyerɛ na nya aya na wokoka ya na aya sefim kakra obi yade na nya nkyekye bu a wutimi ba oye so pani wate ase nyame akasa nyame nam ne maso kasa nyame nam no so nam nipa bi so but wutimi ka nyame amie so ankyerɛ me de na Peter ni wanya kyerɛ ka obi je wo se ko o show revelation ke Peter na wo se ke de Patmos because ono ne yede ni yede asafo na kasa no ono ne yede ne to ano
nso Peter ne wi ama John ne kunyae sana tie do onyame wo de kwen aduafo ni nyina Yesu people buy fennyoma obetro ye ennyoma hintan nyoma heaven nsem ne paradise nsem na Paul ne betro ye tumidie ni panie ennyoma ye Peter mo onimu ni tumidie ho ayi bia Paul ene betro Bartholomew mo ko fa se Bartholomew enchete onim sa anya but onyame nam adom so ebie po ne koda efa Paul koda nyoma ne di kire no enti ya ho ye sof pania eya Yesu so manya ho so sof pania ni be ma na so yenya omomo so omo ye archbishop omo ye prophet omo ye evangelist de omo ye bia omo de omo akanyama na edi asem no 40 years omo na asem de adua mu 80 years 70 years 60 cha wo na wo so kakra na wote no ya boso mpa ye na so hwe se eyampa na eno ne ade ehia ti obi anakoma se makoma pre makoma pre pa se me pe heaven akwa obi be ka di se ma meboso mpa ye obi be de bibi ba se na akopɔ si enyesi obeboso mpa ye san ye de tenase enye se obi ka asema na otu David. Was it the steps of the righteous are ordered by the Lord? What you say? Enti onyankopon de tutu de ahotefo anamamo. Enti so yo mutini na wa tutu ya wanamo de a wa hwe ya betia bia wo bone. Eno na ya na ekudjo se urade na se de mesia so yie, no wasa baba ne se mate nyame aka ho. Na wura fi se utu anamo no wa mu se urade. Ti wakoma mutia anamo bia utu biara. Utu aware anamo no wa mu se urade. Afi na akofɛ nipa no obaifo. Fe na enwu se wugya no se wo ware no. Wugya ware so aba mesi heaven. Na wo ntimi ne wo hwe. Na afi wo de na ma di for so na afi kwa na yesa atotumi ni bi so anamo. Nka wonya abetre twen Awurade ne mbɔ mpa ya ebi nso na kote say situation na nka achi Awurade wotumi so oyere wotumi ti ukogya no oyere wakun so wa ware awie on so wa twen nyame anim wa ma Awurade mpa ya wa ware awie on so oyere no de tumi bɔ ne bi no mu ti ukogya no nka se kogya no nyesa but penyame nipa onyame nsa wo mo so ne nyame mmoa wo na wo afi na bewura mu so tu anamo yie Chade be ya wonye sa mistake no. Hu oba na oba de o kama de mepe bini we de tudum kokko we de se ya na mepe. Na sunsumu de taachiri. Eni nipa bi ani ho na mo sa. Je nipa bi a nyame hu ni mu no. Uni se ona ho empty. Nhwe ya bra bo yi. Yakoma no hia Awurade. Yakoma no ehia Awurade. Yakoma no ade ehia Awurade kase ne de ene yakoma no. Menu mi ni yakoma ne de ehia Awurade. Ti emfa yakoma nye de emma Awurade. What you say? Yakoma no na Awurade pɛ wode ayɛ dwuma. Wɔsi yɛmfa yakoma nyina nyɛ de. Ɛso Matthew 22:37. Nhwɛ de bio. Matthew chapter 22 verse 37. Aso no nhwɛ asɛm bi wɔ hɔ. Wɔsi Jesus said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. And the second is like it. You shall love your neighbor as yourself." Intino de Awurade ede ma ye no. Emrasem no emienu. 10 commandment. Nyema ekeka ho nyina no. Nyema mienu. Se wode wakoma nyina, wa adwene nyina. Wode do Awurade Nyankopɔn wo wi. Na akoma ye bufu hye. Akoma ye dwaman hye. Akoma ye konkon hye. Obi ayawade wonti amfa anchi hye. Enti be ye den wotimi se ade. Nyema we nyina egu akoma mu. Ene watimi esum so ne han eni twakabea. Enti be ye den na nipa ba akose me do Awurade, me wo nyame honkonkron. Na saa nyema we nyina obi ye ne bɔne a wontimi mfa nche no. Obi ye bɔne na akoma pagya kyese wote wontimi kase fin nyoma ensem fata nyina. Efin masturbation, gay, lesbianism, wo ye lesbian, no wasa kwasore. Saa nyoma we nyina hye wakoma mu a ebesi dan ene watimi ade. Ede wakoma saa akoma na asa do Awurade. Na watimi adodo donko se wo. Ti se ye ma yakoma mu tia ye Awurade hwehwe firi ye hono no. Wakoma no wantimi afo akoma nyina no Awurade a din se tight ka betimi tua. Se wantimi afo akoma nyina no de no Awurade a din se wakoma be de ebe pre ahwehwe Awurade. Ye woni pe bo makoma pre ahwehwe Awurade. Na Bible say de wo se de wo hwehwe no no ye de wo hu no. Ye de akoma ye no be kan ho ye wi e be kan ho. Ye de akoma emu tie nyina ye de e pre hwehwe Awurade a ye be de ye bi hu no. Ti binum ye de akoma e pre hwehwe Awurade. Ebi ka se ringing ye ebi ka se nka hwe ebi ka se nenti edie na ye so ye menum ye no die ne na mo be ne yetu ampa se yakwa Awurade ni ma ba Awurade ampa se Awurade enti saa wo de saa wo mo chen enti Awurade yampa saa wo masoma de ne ye de na Awurade aka enyampa na eno de won so weti mesi wo aka se ampa asema Awurade kan anase asema nkofo yi kan afi de Awurade na akasa na makasa enti ana de su se kura weti ko fa na de ade obo no waso na de se na tete kura timi de si waso na won ti Awurade fo ana ma wo so fo na ada Heaven na open heaven akwa me open heaven kwanche me
nipa eni abre epe heaven akono e ka ho bi mani abre pa me bibie ni ho abesi makom me ma bibi biara ensi me kwa me yiri timi nsi kwa me kunu me maame hwan yo e ma obi ensi wo kwan wa brabom heaven make it se de tie bia na akura Yesu aka che se won sa ha watwa wani kura ha wo si tu se de beja betumi nya kwa nti e de na wo ma na si wo kwan oba sika ka efie e de ah ya beto sika fo mewu ko na nipa ne bi kum nipa e jisika na ke nipa yesi atwetwe mogya e de aboa omo aye de muhia mogya ka sa mogya ye twetwe e de koye duru ye twetwe sa mogya yi enkotwe mogya nipa ne wu a nipa ne yare na obewu a onyame fa ne kra because and the hospital so na abekọ na nipa ne yare na bia mo bi wo ho de a na se ye de bibi konko bi besi wo se atwetwe mogya enkotwe mogya da enkoye bi da omo yes okot fo nko a na wo hospital mo ni mere doctors ni nurses go no so hospital na obekọ a wo Europe wo Africa ba bi Asia ba bi continent a wo bia no wo hospital bo modern na bo empire yi afa ho share adensa esan se ewiase a ba bi ewiase duru no bibia timisi ba bi ewiase bibia enfo enyi nipa bia ni wo wiase asofo se de asofo titi bia ni Mewrad so pa ye asori bi akubia bo osofo so pa ye efiri ne de koi se wo yo Kristo ni wo ya asori pani bo osofo so wo ya sesuri part wo ye dio bo osofo so pa ye nyahu su ene banye woni mu ansa because enipa ne bi cheche obi se sofo kwa ten pese di osi cheche nyame asem o kan konkon ne tenene nso asem nko a ade papa penifo amani afi wo nyame mu nyina mama eni sofo nyina amani yabobo akotfo yi ba mo bubu mudin enipa nyame da mo de chemu bubu mudin but enipa no esanse de enye wo ma se wuduru asase ne so a wonya de wona akosi bia hɔ a eya pam nti wonua bi kobi obi ba bi kobi pa sa obeba de jai pa de onua age se Kristo bem edene covenant mo hyase timpaye ana yebo ankowura mu bi dia asomdwe eno se wonya de wona akowura hɔ a se obefiri saafo ne na ase no enye kasa kire eye mpaibo ene akomkire ma mpobodi akonche na obabi wo ma me bi wunia bi ekọ saa nsore na akomkire ne mpaibo na ode beta ichi na nyam ya jom na so de kasa kire opa me nipa wiase nipa nyina me kasa sofofo no yokot nipa no be sa kwasore no because onye no Mark 5 papa ya no tiesi ni ono afa bo sharp stone ebo ai papa di si dan bi no di hwa na we de no ase ye no otiem yi wo mi o wuni nyina na osade ade ni twetwa na nim o di twetwa na boso o di twetwa na wade because 2 minutes ni mu no na de ne yadwuma enti wonya de ne na akosi asase ne so 2 minutes bawura no wonya de ne na akosi o ma asase ne so enti ono ma konya pam enti se wo se medical kire enti nipa ai wo ho no ebitimi ka se nipa wo enti ye ka kire mo enti tabi onyai ontumi nyai obi tumi no msa anya ka nse wanya sa no bewu o se mi sa de mi ntimi nyai eni bi no ade bi kumi ampa obenu mewu ohia mpaibo ohia dofo ewiase yewu boni isu ewiase nye wo yo oni wiase nye wo yehu nyama physical sa e binye sa na tie ye techiri no ebro e doso sen se de yisi hu no bi wiase a yewo wi bre yewu mu no ehu ohia dofo mesrew bo mmodin bia so be mo akoma matie bo mmodin bia fa wonsesi ubo na ka se be busue mu se onyame be fa nipa ba ko ye me asafo ami wo mu onyame be fa nipa ba ko me na me kro bro no ameti so kro bia me firi mu omanya be firi mu onya ewiase kura so onyame pe okunkun ni a me na meti nti onyame pe okunkun ni na pase wugitum se wona abekọ onyame be fa nipa ba ko na gitum se wona abekọ a obehwe abrabo yi obehwe okasa yi obehwe anamo yi obehwe se de osi kwasori yi bia sori ye se asate asori na iguda sori 91 92 da omumodin bia ya na enwa ye time se adwuma statistics obedi ro 6 adwuma statistics 8 no kura mo 10 ebi wa 20 ebi wa 30 minutes to know but asori say nti sa we akoma muti na okonkuni na obo on de wahwe so na wotwe mu nyina no 8 days abo ho ban 6 days yi odi 6 days nyina dey akodwuma boni bia anto wahwe so 6 days no wa anye late obi kura akodwuma Monday to Saturday wanye late one day kwa obi afini nyina adwuma mu wanye late but Sundays yen counters wa afini ko de count Sundays a e wo yi ani nyina mu no count ni nyina na hwe Sundays dodo a oye de oye otimi kodu asore before time say aka 10 minutes 5 minutes na we dey wo watch
So we late to asodia unto heaven no onwado for ehu mra ne edoso heaven kono enye bete said ye hunu no said ya tene no said ya kyerɛkyerɛ no onwanye sa na heaven kote heaven koye edene ubu mra no so heaven koye edene na wodo akoma nyina do awurade a wobɛkwa sɔre ntem wobetua tight onwado for ebia wabɔ besia ewa adwumam sɛ bango sɛ hio tie tetew yetewa yebenya no saa sika na etie no kakritika ho na timu tight enkase bia fine etua aka 5 million into no adwuma mate 1 million into 4 million no so na ukoyi tight no 4 million na aka no bomode fancy sika na 5 million ti yi so tight o 5 million saa na etua tight wanya ne saa wobetua tight ebe yo se watua tight no collect ebe oje 10 million into watua tight bia 1 million watua 1 million is saa de throughout ube wunu bedu onyame beka se wani no kama ne tight oyem be hyew asana wa kyerɛ sɛ na wura fi na woje 10 million ti aden na wotua se 900,000 aden na wotua bia 500,000 wɔsi o na dwuma mtimi sɛ mpe ni mpe sɛ na netie da bi pe wɔsi de wɔn saka na bosome no anim na enti wo akɔgye wo de wɔn sa nyanka na wo akɔgye de akɔyɛ wade a onyame de anim na wotie afiri nti emre bi wɔ hɔ no ma sɛ nyame ama yɛ nyansa na ɔmo yɛ nimdi a yɛ bɛ wakɔ da nyame da sa na mo de yɛ mu hye me nipa dodoɔ bɛyera nipa dodoɔ bɛyera wɔ saa de wɔ nipa dodoɔ bɛyɛ na bɛyera wɔgye onim so ɔyɛ asɔre pani o de sɛ ne yɛ ne nsa kane obi kura tumi gye no atuatua ne bills awie wɔhyɛ awurade de akani o asa na watumi tight ti wakoma mu tia ɔnyɛ saa de wakoma mu ɛtia ɔnyɛ saa ɔnyɛ no ntie awurade nsoma awurade yi wɔsɛ deɛ wɔn saka no ti wabɔ mu besia ahwɛ yi ti nneɛma bi wɔ hɔ nom a enim but yɛdi enya yɛ wakɔntum yɛ mɔbɔ akɔntumfoɔ ya ba ya na ni pipa akoto pipa ese otu ha na mobe e bia sa bi o ha obi pipa na de adwuma wa anya won sa so nko ano ana wo nsu a woni kwaje ti quite decision o so take back ti ada se obetenam na wo nya nkwaje ana se obe nsesa ye no nya nkwaje ese wo jan so a woni pipa be na de ta kwantu ban sa ye ti wo kan se ya o se won de wo kan onim o wa kwantu mu ha na ko do se di chitie eme ba mini pipa me connection e baaye ana me ba be ni obi pipa e de wo ti radio so a wo de wo ti internet so na wo de wo keka de ye wo de ni pipa me da ma edwuma me da ma hwe ma sa ampa wonye edwuma ntimi hwe okunu wotimi hwe bia wo ma e bia obepie mu wo ye oba na wo ye be ma wotimi hwe bifia wo nye sika be be de kwa wotima ha da ye but me no kra sem de e do na me ka kire wo no se wu wo sa te bia ni mu a woni nkwaje wo do obi wato obi pipa e na wo di obi din na ye adwuma wa ha obi pipa wo obi din na ye adwuma wo sa de ni ma enkwaje de woni bi enkwaje se de we so be sire bra no akọ kudu ne bra de emie kwa bi ma wo de a ne frase ne sugu bra de su na anye sa shatade ma ne nsi na ase ntwi fom ma otumi na natural enhye nails enfachi nyusu hwe but uwa sa de ni ti enkwaje ni de eni homa wa wo tiri ni mesere natural hair no onyame mpɛ de yabo ɔsɛ me obi de me nyame natural hair onyame mpɛ emfa ne dwuma ɔsɛ natural hair na me mbɔ wo so sa wokwa sorry a enhyeche yemfa oba mfa che enhye enkwa sorry onyame mpɛ poduku ade boso na so bo bi kra ni bi won ma duku ni bo ma ne hyeche no de no ma but e cha wo be sha ayi no wo ho kese onyame mpɛ sa de ekeka wa no nipa de bi everade daddy ebi mu de pons etwetwe o mani osoro mpɛ obeye nyuna oso obeye nyuna eden yenunu obeye hia ye hye me pacho pons enka makeup so ho ise wo chiri kokwa ye ni ma se wo so wagya na wo ye holy amerade a ye holy enfa powder sa pa bi de powder ebi de pons no bo de twitwitwo mo onya pons any powder ni nyina yare kro pons nye se pons no ya chenyi ni color any powder ni nyina yare kro ndi se wo ye holy a ye holy for Christ obeye nyuna ye nyunu obeye hia ye hye eye sa menwa ni mu oso obeye preku aye preku obeye kama so aye de kama enfamfra onyame achiwade ti obesuma urade ya asumre urade okwasore ye bonyum wasa wate oye kunkuni obedura yase ne wasasa ye boyase ne ne age ne wasa oso na se yase de okwa hwe osi sunne han ni
ti mo ya brabo yi yantutu ye ne ma yi se de Kristo Yesu pie ne mu nyam anyi de ye nye ira ba enche ne Awurade Nyankopɔn no ye de obo na ho na obefo mo se de na koma mu tie se de kan Matthew 5:8 na obefa koma mu tie pure those that are pure in heart wa koma mu tie enye wa adwene e ma ye nye ya adwene ntimi ye pese ehu Awurade de wo se ye se ye de ye ma ya koma mu ye de etie wo na koma mu tie ne be de ehu Awurade me ba to mekan on Matthew chapter 5 verse number 18 I can be ya kan one chapter scripture pa kan na fe de asem na de abe ewiye and also the Matthew chapter 5 verse 8 was it blessed are the pure in heart for they shall see God nema mi sisi se wa adom etimi dim obia ema nyame timi fa no ekodan na medi kire no adom timi su obia so ema nyame timi dan de trim po edi kire no but awieye bre se wo pese nye adom ne obia nyame ahye se nyame aide abo na adwem poso ba be fo makodan na medi akire mu na se wasetene mu wo pese wo bom pa ye na Awurade kire onyo ma nya di kan ma wakoma mu nti chai die bibiara ahye wakoma mu ahye wo so no twifiri mu sufre Awurade beje wo so na se wo firi atiasfa se asisu na pese wo hu Awurade dia wo pese wo hu Awurade ne se wo pese wo ko Awurade nchen a because was it Yesu kan no se de osase nua no so no wo ko no so ma de osase nua so mu ku no mo de pia wo ni nyina no wo so sori a rapture no obese wiem no obefa motiefo na wo se se niwa no mo eku nyina bi hu no enti no de heaven kra wo nko bia oba besen ho Jesus besa besen bi nyina bi hu no but hunu we na wo kono Paul se obese wo hunu no we de wo hunu ni yie enti wo de wo hunu Awurade ni wo hunu ni yie enti ebi mo hunu Awurade but o mo hunu ni yie de wo hunu Awurade ne se obedi Yesu Kristo adi wonye kremoni wonye gudani wonye hinduni obedi Kristo adi but onye hunu na akwan no tipo obedi Kristo di obedi Nyankopɔn di ye no so obedi nyame no onye hunu Kristo obehu Kristo no wase express ye se mahunu agenkwa ne dia ene mepese mi hu no na mi hu ni ye ene ne revelation na onya aye no a encounter onya na ye be fa no honhom ye de ekɔ dan ne wadi kire no endi se ne wa bebo adwene mu po se Awurade masom ache manante ache da bi enipa bi ka sesei enipa bi ka se meso ne pese mi hu no na mi hu no ye mepese mi hu no wa kwan esa Moses se Awurade kire me wa kwan na me mfa so David se Awurade ma mi hu no wa kwan ma mi hu no me kwan na ma mi hu no wa kwan ye bia na enipa no o makoma ye de pere so be hu no Awurade ene bi ibre ya ni pre ya pressure do nyaka osofo pre ka osofo previous nyoma osofo pre congregation e was sorry bi o ha e bi nipa 1500 but eni one sompo enye Nyankopɔn dia nipa pre e benya nipa pre nti ofa ba bia nti wonam ho so a empty fo yi ye ne ade nsa ye kɔ de oto ye de kɔ wi ye de kɔ e ma asema ye de kɔ yi nti omo kɔ ye omo nyoma na na ho na etwe yi na de ekugu nsɔre mu na etwe nti esi ana sɔre na ye de ayemma se o se de o se okudie okura ne huusoa obewu ye so ayuo no ene ntete ne se ye huhu aburu so no ebewu ntete ne ntete ye boa no ne de da akutum me mpa ye ne se onkoto asori a obeye ntetem me mpa ye ne se onkoto asori a de eye nsamanfo de asafo mo me mpa ye ne se asafo awuo mu enya asafo awuo a Awurade beka cho se firi ne so ko wo a wanya de etene wase wo mere wo tide watua ntuso ni wabo abrabo yie wahwe wakwan yie adwama wo twen ho ensa ne wo twen ho ewudi wo twen ho na emom osofo ntima ma wo hu se renga wo de ye wadi wa mo anya mfiri sa na abekwa koduro na obeka se firi mi so kono ebe ya ya itimeserew bo homodin se de be ya Kristo pie ne mu nyama me hu ye no yense ne de ye yera ba yebeka scripture ye de etwato na Jeremiah chapter 29 na the asem no de abewie enem se be bia Awurade Nyankopɔn te asefo no odi ibedra no Jeremiah chapter 29 verse number 13 or say and you will seek me and find me when you search for me with all your heart Awurade se be hwehwɛ no ndi se obi bɔ mpaye na wɔka se mentie Awurade ne ma bɔ so mpaye a me de me hu no hwee nti se wakoma no wonfa ne nyina hwehwɛ Awurade wo se wakoma ne nyina dɔ no fa wakoma nyina na wadwene nyina dɔ no di Jeremiah 29 verse 13 de wokan se wo se ye de akoma ye be hwehwɛ Awurade be hu ne se ye de akoma nyina hwehwɛ ne de a me pa cha wakoma ne nyina no ampa se me de me firma akoma mu nyina Awurade me ma me nsa so enso na obi hu abufu obi ti kura ti be ka se me kwa so yaba obi aye wade dadaada ampa se wo ma me obeyfo ampa se wo na obi obeyfo ampa se nipa na obeyfo wana asori etia wa kontumu amani mensi wiye wa barabo mo wanyo ma ye basa enipa bi kura ka be ware obogui nanso Kristo nti wa ba Kristo meses ode wa mo ware abo fasa de ne sa hye omu no heaven no be sa mesi na wa mesi ne matu asasi so opportunity wa mesi heaven so wa mesi onyadofo faso bie ni so ma wana ne nko obeyfo obehu Kristo gina mpa ibo mu nye ne wonam ne mogya na e ka jano
na nwan obi wa say oni befo na o tifie kwa na befo na ho po o Kristo no te befo na befo o fie na ho po na befo ni Kristo ni wana wo se tena fie o befo beko befo o se kremo entu efie wura betu di kremo entu efie wura betu na fie wura wo da betu eja ayi ho befo ho debi waka wo se ma befo mpo nyede entena se nti ade na was brono otiso obi e mala akoyi de jayu we de ni makure ni agro Christopher ampa ye Christopher ampa esa say de ye Christo sum de ewiye peye nti tumi eni yemu ye hunu tumi ana e wase ye adwuma no esa say yakoma no ye de yakoma no nye ye mfa ni nyina ye de enno ye urade nyankopon yakoma no mu nyina ntiti ye hwehwe urade a ye bra san ye hunu timi ya dia come chene mpabo be ye 30 days 20 days you be ye bi 15 days e course you be ye bi January to December be so be ko no wa ye fasting be say 400 days 300 days 200 days 100 days afi 2 years 3 years then per fasting na wa ye eyi ni na bi twa obitimi di yi ni na say to 12 ni ye otimi ye bi 200 days 150 days enso no abrabo no isi adekode esanse di umfa wa kuma nyina ma and the Jesus Christ so ugina wakoma kwachi Revelation chapter 3 verse 20 o se me boom se obi betie mani ha se ne wa platform nsu wo ye Kristo ni dada minim se wo so me urade dada wa di Kristo ri dada e bi kra ya sori pani wa bi kra wo ye osha e bi kra ye prayer ta wani wa so me urade ache ampa nenso unya hu Kristo yi esanse de Kristo mfa wakoma ni nyina se nde a wutie Kristo ni wo se wutie ni ya emprima wakoma e bia na nne eye nkwaje da ma wonim Kristo dada ntubi ha wo ka nyame asem chere nka wotimi ka se be Kristo yi nim dada kwa me Pentecost ni me asam se me di pani wonim Kristo dada but wonim ni yi po so obi so hu e wo se ye hu ni Kristo ni ye de ye hu ni yi ye de akoma nyina bafo de ma no ye de hu nyina ma no ya adwene nyina ma no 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 nkasa ye de ye pe wudina da akoma pule chi wodi bum ti be bie mama na no be hye mu dia ti gidi se Kristo ba yakoma mu dia e Kristo wo e wo mu na be hye de hu nyina ma no ampa se ya de Kristo de boton so de but yakoma na dwama da so mu krono da so mu ebufu da so mu ni tan da so mu be se me kumnya da so mu ahomaso enti Kristo tim nya de emfa ye ni pedua ni nyina nya dwuma se na menum ye no ye de akoma emu tie ye de akoma nyina be me urade che urade se ya sananda ya ho ama be fa ye de ope be fa ye na fa ye wo dwuma be fa ye de ope fe ni pedua ni nyina yesu ye ba ye kra be fa ni mum be fa ye honhom de no mum na di so be fa ye ni pedua ni mum na di so be di ye yere ni ma abrabo so be di ye busua so fidua ye timi gya ni nyina hye won sa urade be di hene ni o me nyina ye de e be di aboba ha na di asem no ebisi urade nyankopon kasa kire ye yenhwe ya ho sisi yenhwe ya kasa yi yenhwe isu ye ba yenhwe ya komu yi ade bo atoto bi wo ha etimi ba wadwene ma na ko etimi ba wadwene ma na ko etimi o se wo ye ho adwuma sense e bia na yesu bia na wo mu na wo jai but egusu erenge e wo se already hwe na wutu ase egusu mu numi bi e hawo enyoma bebre hye wo so wo pese ka wo jai e bia wo ye lesbian e bia wo ye gay wo pese wo jai masturbation wo ye bi wo ya sori pani wo pese wo jai wo ya so wo ye devoted person e bia wo ye tawani wo pese wo jai but nyame na na di ntiri bia wo tawani mu e chese nyame nim enyoma nyina da awurade ni mu de adeja ti wo pese wo jai esu bi wo mu nua bi ya wade e bia wanyini mu mu frase YouTube no ye e bia sabre e bia wo di 40 wo di 60 wo di 70 e bia wo platform so wuti esere jemu e ya wo den se wo jema manaka asem no ne ka wo ka kyem tem kyirikyiri mu no e moame ba se wo babre wa ya so bi so ja ne ye ya wo bia do betima de asend message ya no bebo mpa ye Awurade de nsa be kan asem no mu kyekye ni nya ja ma Awurade na ye mo mpa ye ne Awurade mfa ne nsa kan obi asisi wo kɔtɔ asase bi asase ne bo wodene but nipa ne bo afa so ja ma ne nka emfa hwe ma ja ye kyiri die chai nkoko ho obi asisiw osiduma bi aye obi akɔgye ho sika onwadofo emfa nhyɛ wadwene mu emfa nhyɛ wagya ya manaka so dia ema ne nhyɛ wakoma mu ade ba kono no otimi gya manaka osigya manaka de metimi na yefuru mu pa ade na umu na ɛhyɛ no mede na Awurade ati sisi ya mfa ye yenye de yenya bofo so anye de anche na Awurade Nyankopɔn so ye de emfa ye bɔne nche nti fa enhye wagya manaka de a onwadofo chama ne nka na nanti Kristo mu nanti tini mu ɛno na tumidie bi enye de entimi enye de emu mfa so tumidie bi enye de entimi sɛ wɔ brabo tumidie bi entimi sɛ wo sanse ye Awurade Nyankopɔn na ye de yeso no ɔyɛ dɔ ɔyɛ konkron ɔde akoma pa ne dɔ ye sanse yenye hwiwo yeye mumuyofo ya fon na akwan so ma ne dɔ ba ba akɔpɛ ade abe wagye kwa sɛ de meni umiye no nti o ye nkwagye nti ye de akoma nyina bo nti o se ade ba akɔpɛ Awurade hwehwɛ sɛ ye de akoma nyina sɛ ne pa ɔdo akoma dɔ Awurade aho dene sɛ wobɛhwɛ aseɛ sɛ ɔdo akoma nyina dɔ Awurade a dene sɛ tumi bi tumi di so sɛ ɔdo akoma nyina ma Awurade a dene sɛ wobɛbrɛ Kristo so mu ɔdo akoma nyina bɛ ma Awurade na Awurade abɛdi hini wɔ mu a onwadɔfo bibia ni hɔ a asase so
ewiase nneɛma bie ni hɔ a bɛyɛ dɛ wobɛpere ho na sɛ yɛma adwaman afa yɛkoma ani berɛ ne nneɛma no nti nnipa ekum nipa a nneɛma a ɛkɔ so a ɛma asɔfo nyame afrɛ wɔn ɛso na wɔn adane wɔn akwan nyinaa akɔyɛ dɛ san sɛ wɔn fa yɛakoma no nyinaa ne ɛma awurade sɛ na wɔ platform yi so na mesrɛ wo wɔmfa wakoma nyinaa ma awurade a fa wakoma nyinaa mu ɛna mesrɛ wo sɛ bɔ deɛ afa wakoma nyinaa na wo nsa no afa wakoma nyinaa ma awurade sɛ awurade afei manante akyɛ mabrɛ masom akyɛ nso mehu yie firi ne de kɔ yi na mede makoma no bi ama wo mede madwene no bi ama wo mede brɛ mpɛ na meyɛ dɛ mesua deɛ brɛ mpɛ na meyɛ wei nanso na mate wɔ asɛm deɛ gyaa me kra gyaa me honhom nyinaa bɛfa me makoma deɛ mu na fa meyɛ bɛpɛ awurade firi de kɔ awurade mfa wabrabɔ no ntu so ebi nso a wotie no tumi bi haw nneɛma bi haw ɛnam sunsum ɛnam awareɛ sunsum ɛnna ɛne nneɛma bi ɛhaw abusua mu no biribiara ɛhaw biara onyame a bɔɔ so ne asase no ɔno na tumi nyinaa yɛ ne dea wobɛtumi ayɛ dɛ asɛnde masi ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛpɛ berɛ ne nyinaa yɛaka bɔ mu ne abɔ awurade mpayɛ na awurade nso deɛ deɛ ɔgyeɛ ɛbɛba wo biribi hyɛ wakoma mu a wontumi nyɛ mu a ɛbɛbɔ mpayɛ nkyerɛmu ɛmu nkyerɛmu no ɛnhia sɛ yɛkyerɛ mu sɛ na sie na se da deɛ sie biara sɛ wofiri wakoma mu sɛ wobɛgyee mu na sɛ wayɛ a wontumi nyɛ mu wagyaa sɛ wode akyɛ but sɛ da ntumi mfiri wakoma mu a nso ɔyɛ dɛ wosɛnde message a yɛbɛfrɛ wo na sɛ wobɛtumi ayɛ dɛ wɔde number no bɛma wo na wafrɛ na yɛnyinaa yɛ dɛ yɛabɔ mpayɛ na awurade nso bɛyɛ dɛ ɛde ne nsa ɛyɛ dɛ ɛbɛka wo nti ana yɛde asɛm bi sie sɛ bia wɔ platform yi so wonim awurade na apɛ sɛ ɔfɛ awurade anaasɛ bia na wo ne awurade anante but wofom yi wanante afei woatumi sɛ sɛde na wobɔ mpayɛ no nso nnwoma yɛ mmerɛ ma wo a ɛno nso wobɛtumi asɛnde message yɛbɛbɔ mpayɛ sisi a but wobɛtumi asɛnde message nyɛ asa yɛ dɛ ɔsɔfoɔ adwuma sɛ dɛ yɛboa ama obi a wayɛ mmerɛ wɔ nyamesom mu obi a wɔyera wɔfom kwan ɛne obi a ɔyɛ dɛ nneɛma bi di wo soɔ nti yesu soma asuafoɔ no so mɔkɔka asɛmpa no ɛnyɛ asɛmpa no kwan na awurade de soma yɛ ɔsan ma yɛ tumi a yɛde bubu tumi a yɛde dwiri nti Jeremia 1:10 wɔsɛ mama wo tumi sɛ bubu dwiri na tu nti yɛka gu kwan nneɛma gu nti onyame ma yɛ tumi ɛwɔ bɔnefoɔ no so ɔma nyansa so nimdie ɛnam so nti yɛde nyame asɛm ɛma nyame ma no na onyame so nam so ɛde agyi onyame ma yɛde ɛfiri mpɔtem nti adeban bi wɔ hɔ a agye sɛ akɔm kyɛ ne mpaebɔ nti adeban bi wɔ hɔ a mpaebɔ nka ho a ɛnyɛ dɛ Abimelek abere a wɔfom yɛ no ɔgye awurade ka kyɛn sɛ ɔnkɔ na Abraham yɛ dɛ mmɔ mpayɛ ma no nti ɔkɔ ma Abraham bɔ mpayɛ ma no na nka ɔsrɛ bɔne mfakyɛ na nka nneɛma bi wɔ ha akɔ no but nneɛma bi wɔ ha na awurade de ne nsa aka no sɛ anaasɛ nneɛma bi wɔ ha ɔbɔnefoɔ de ne nsa aka no sɛ awurade amma mu a ɛnyɛ adeɛ bɛyɛ yie nti bi wɔ ha na wohia onyame nipa wohia ɔsɔfoɔ but obi a wɔfrɛ no ɔsɔfoɔ but wohia onyame nipa yɛwɔ ɔsɔfoɔ ɛne onyame nipa ɛne obiara fa Bible obiara frɛ no ɔsɔfoɔ but ɛnyɛ obiara na ɛyɛ onyame nipa akɔmfoɔ nyinaa fa Bible so ɔmo yɛ asɔfoɔ ɛnyɛ obiara na ɛyɛ onyame nipa nti mesrɛ wo nipa bi a wotie no yɛ abɔ so mpayɛ nipa bi a wɔyɛ de testimony bi a wobɛkyɛ no mbɔ so mpayɛ mfidi pɛkopɛ ntu ni akyiri biribi ɛsɔfoɔ asɔre a wokɔ yɛ dɛ bɔ ɔsɔfo so mpayɛ ansa na wayɛ dɛ watoa so wɔwɔ mu bɔ so mpayɛ dɛ awurade nkasa nkyerɛ wo ehunu ɛnyɛ a na awurade ndarɛto asɔre foforɔ ansa na ayɛ dɛ wanante ma anyɛ saa ebi ɛbɛyɛ wo sɛ wɔkyerɛkyerɛ ɔsɔfo wadi obiara kasa na wodwo so na nyɛ saa na yɛ dɛ ɛti awurade nyankopɔn a ɔhyira no ɔnhyira ɔno mmoa wo nti wowɔ platform so a mesrɛ yɛwie a bɛbɔ mpayɛ nti ɛnkɔ wonim kristo a mɛsrɛ sɛ deɛ meka wobɛkae dɛ wobɛpagya wo nsa na wɔfa yesu kristo ɛsiane sɛ ɛnkyɛ mene wokasa awie koraa bi a mɛsɔre menyɛ dɛ wohunu bio na bia awurade ato ne nsa afrɛ no mefiri ateasefoɔ asase so anaasɛ yɛkasa wie a yɛsɔre abɛn no bɛtumi abɔ nti biribiara bɛtumi ato nti sɛ wonim kristo ebia na wowɔ platform wonyɛ wo kristoni ebia yɛ kremoni yɛ budani ebi nso a wɔyɛ dɛ wokɔ asɔre but wonyɛ kristoni wɔmfa kristo sɛ wokra no wagye nkwa woabrabɔ mu ntumi sɛ wonyɛ dɛ womfa kristo wokɔ asɔre kɛkɛ ɛbɛbɔ mpayɛ na awurade nyankopɔn no ayɛ dɛ na wobɛto nsa afrɛ awurade na awurade bɛbɔ wakoma nti mɛsɛ sɛ bia wobia wobɛsi wo tase na waka de m'akyi sɛ awurade yesu ɛnɛ dɛ ɛfa wo sɛ mekra no magye nkwa papa meyɛ ɔdebɔnyɛni anante abrabɔ a ɛnsɛm afata na mennim wo ɛnɛ dɛ wonam adom so ama ate wansɛm mpayɛ ne sɛ mesrɛ wo awurade gye me ɛfiri tumi biara nsɛm mu nti mefiri wiase yi mu na fa me kɔ wiase foforɔ mefiri honam wiase mu sɛ wosi yɛfiri wiase nso yɛnte wiase yɛfa wo dɔba Jesus Christ sɛ mekra no magye nkwa awurade twerɛ me din wɔ nkwa nwoma no mu na bɛpa me din firi nkwa wuo nwoma no mu ma mehunu w'anim pa mehunu w'anim adom ma wo nkro mɛfa me nomum awurade bɛda wo ho adi kyerɛ me bɛkyerɛkyerɛ me w'asɛm na mehunu wo nim ayie na madom so boa me na metie nam to otini ni mu ɛwɔ Jesus Christ din amen so ne ma bɔ pa yi a awurade nyankopɔn ayɛ dɛ abɔ pasɔre ebi a ɔkyerɛkyerɛ kɔnkɔn no tumi na fa yɛ de ɛdɔne no mu nyinaa so sɛ de kristo pia ɔnyɛ yeraba ɛpatɔ bia platform yi so ebi a mpaebɔ mu wayɛ mmerɛ kyerɛ na nka wosua deɛ wayɛ mmerɛ ebi a na ne suade hu na nka nneɛma yɛ adwuma na nyame nam da so kasa kyerɛ ne sɛ bi na ɔdɔ ana de wo nyame mu no ebi a ano adwo
Tibia we say no bompa ye say bia person say that free person na no bompa ya obetuma send message wodo number ato so e be free and also bia obetuma send message na be say the kwan bia be fa so say be ka so Facebook be ka so WhatsApp obetuma de akasa na bompa ye but all platforms dey bia say sa kwanya we so na me fa no revive you am say bompa ye Usutase. Odonfo Nyankopon wo do saba akbeto akoma so mame. Wo wotumi ade nyina ya media nimonyam ne aye ma me tawase edon yi papa. Wana madom se de wasema bere o mame mpa yare se Awurade enipa biara wotie edon yi a waye mre papa no de ne sato na akoma so papa Yesu Kristo wo pa so che se Awurade bedi hine wana akoma mu o jana akoma nyina e de ma be fa na akoma nyina no mu Awurade bedi hine wana hu mu bedi hine wana hu na mu bedi hine o wana mere kra mu wanka se bedi hine wana akoma mu Awurade be fa ne ye de wo pe ewiase nyoma bia na Awurade edi hine no ene de emfiri na akoma nyoma boni susu boni na afa na akoma na adwene no emfiri mu mesere se odo an wode wadwuma ona na ogina ma wo mpaibo mu ona na ogina ma wade hwe mu ona na ogina ma nyame wasori mu oye wadwuma wo dom wadwuma wa den waboto me mpaye nti Awurade wo kukutum na enkenya asafo ni nyina pejamo firi adumu kwadum rusum e wo Jesus dirimo enipa bi etie me de don yi na se Awurade sunsum boni edi na brabo so a ya bread sunsum na se wo Yesu Kristo ni de abuhwemu nnome abuhwemu sasasa no ya dome wo Yesu Kristo na zadim sunsum aware ede de ye kate efiri wa brabo so e wo Jesus Christ dirimo onyame a wodom onyame a wokane ba na hye ne gina no Awurade ntine ni mu nkyere Awurade moa Awurade moa Awurade moa anfa nche honhom Awurade moa Awurade moa Awurade nyimfiri so Awurade nyimfiri so Awurade nyimfiri so onyimfiri so mini aba onyimfiri so Awurade nyimfiri so anfa nche honhom no onyimfiri so omo wakoma emutie omo wakoma emutie said omo David akoma foforo no Psalm 51 verse 10 Awurade moa wakoma foforo Awurade moa wakoma foforo e wo Jesus Christ dirimo enoma boni biara e hye wabrabo so Awurade nyemo Awurade nyewo Awurade nyewo Awurade ma ne nsa so susuma ware Awurade nyewo firi mu Awurade nyewo firi mu onyewo firi mu mini aba onyewo firi mu onyewo firi mu onyewo firi mu onyewo firi mu ya nware wo anfa ma bo so Awurade amo wo anfa ma bo so efie bosom bia na obeda ene de ye Yesu Kristo moja ne kan ne mo o dan bia ne mo ye moja Yesu moja ne ye ho ahye so de se de yidwafo ne ye no bofo o eduru ho no menyame ko wo bofo no ntima ma wuram sa ne de moja na ya ahye so die ensuo bosom efie bosom bia eye ensuo no etini mo wura ofidie mo bio e wo Jesus Christ dirimo wonyame an wode ntumi nya kase wo so wa wo din da bosom so ene de wonyame gyan tom o Yesu Kristo dirimo Awurade a wodom no mesra wa ho den mesra wutumi mesra wa basa egu ma so Awurade dom ma wo makoma emutie ma ma nante kokoni tinim Awurade kasa kire ma oda esu mu eni so ade hu Awurade kasa kire ma Awurade biomani e wa sofa wotie wo ho Awurade biomani wa sofa wo na ase a okomo sore ho Awurade da ma dom nya mo bro so ma otumi nya kase obabi wo platform so mesra ma de sre de kase ne se Awurade se de wa dom aboa ma hunu han no me mpa ye ne se obi a o hunu han e wo platform so a Awurade ma ne hunu han ni bi Awurade ma ne hunu han ni bi Awurade ma ne hunu han ni bi no anya yeraba wo pie woni mo nyama wanya yeraba na se wo ton safre na wanya yeraba eni mo nyam ru aye da wase ye yi wa ye show ye ni mo nyam se wona ma dom nya mo bro so tumi wodi ne nsu ache na do asema bere ye mpa se Awurade ko so kura ye boa ye se da fofra ye be hia na Awurade wo sa de won sem fofra adom ye na Awurade ya sa ba dwendwene ho nya nante so se de opie woni mo nyam aye yeraba me da wase o kama fo kwankyerefo se watie me na Awurade wa ye atiefo so akoma so ade amomo e wo Jesus Christ di mo amen oni adofo Awurade a wo hira Awurade a odom no opija no ono mo na opija ye plan se ye bebe prayer group nso e wo platform issue mmereko ne nimu na ye hwe se ye beye mpaibo sanopa na se nimre ye beye mpaibo ama won na wa hokyere mu won nyoma ehye wo so ontimi nim mfiri obonefo na komnyam no ye plan se ye beye mpaibo ye bia no pa ana nimre ye behye mmerene so a ye de time no ebe de ebeto so ye sawo ayisu YouTube channel so se wo platform so a won so ye publishing nyoma won na preach holiness message ni na ye publishing e wo ho no okọ evangelist Donkwa YouTube be holy for I am holy and so ubeti yanka enso oni o me eka tenene konkon yesem nyina so ye de o mo message nye me nkwa me message na o mo eka konkon e preach fa konkon ye ene tenene no onyame akwan so no de o message na akoko Awurade a wodom no o mo a wo nhira won so betima subscribe be said ye obi di message bi to so a on so benya na wotie bia Awurade mo a wono mo entie enioma emfiri Awurade entie wiase nioma entie wiase nioma television kra betimi akatwe wo firi ho ensem fata enima yekoso no de ani hwe no Bible say de ani hwe ne de ani na no kan na yekoya koma mu no so de ani hwe oba ne ho adwene koya koma mu ne bebu mfo de a enima so de ani ekonyina e record wo ya adwene mu de yakoma mu eno so be de bebu ho atenti yema ye na ho de ye hwe enima ye timi ye tie wiase no kristofo no ma be nipa bu ha oso oto gospel no so wa hwe na brabo a onye Christian a menye de mentie sa ofo no Embo Awurade mpa ye Awurade na ni yeri no mo aye so the heaven tin ye so ye de ye press ye be ko Awurade ye de Awurade ye press ye be ko heaven ye no Awurade ni ye nye Awurade adwuma saa ye no Awurade ni ye nkwa sore saa na Kristo be pie ni yanko bia enipa mu na ye ne mobrofo
Awurade Nyankopɔn a wɔhyia no wɔnhyira wo mmoa wo wɔdutu ana mɔsi oye na wɔtwe a firi ade pa akyi anadwo yi kɔ nyinaa no Awurade me mpayɛ ne sɛ Awurade bɛbie w'ani obɛbie mu nanka mewɔ hɔ nanka moasɛnde ma sɛsɛ a asɛm a na nyame nipa yɛ woka Awurade abie me Awurade adan ne de akyerɛ me na sɛdeɛ Kristo pie a ɔnyɛ yeraba me so nyɛ ba nanso watumi de ayɛ dɛ atu afoforɔ fo na ɔmo so watumi aba Kristo sɛdeɛ opie ne nimonyam a yɛn nyinaa yɛnyɛ dɛ yɛn nyinaa yɛba yɛbɛtumi abɔ mu akɔhyɛ ayɛ dɛ akɔhyia no ɔnka sɛ yɛmfiri ne so nkwa yɛyɛ a yɛanyɛ dɛ yɛanyɛ deɛ tene Awurade nhyira wo ɔnte ne nim kyerɛ na wɔtwe mu nyinaa ɛwɔ Jesus mu amen bye bye.